Pharmacy, Accra 0553 134 185. Kumasi 0243 123 224. Piling Kokwadro Tatashi. Appeal for Maa Woman Kwada no for any Nkwada woni mfie du mienu entumi mfa dro bi. This advert is FDA approved. Hanetete no ye nananom ede hama ene enubra ena esayade ena daje ne ho se wobepuna duro anabanu aduro enunti ena manso heba clinic se wabadi amaw ebibidro nko ade fo wani che omaso ye eyade ben ena etete wo eyesiche yade mojabro so aya na wonsa ne wonan ayetititi woda wontumi enna ewo ho a na wobom eye wo mre na mo waye no fo wodwo so a entumi emmayi so asomesi anaso obentin ehu no me pacho enipa ofie ho no but obaye no wako achi dodo nti yente onkai me pacho obaye no enipa wo ofie ho no but me no mete abonten utie Akoma ade achi a enkrofo timi ton aduane ewo me fie nanim ho no nti no mo de omo beye adansefo sempacho mo homa me nanim se pacho ansa na oko nti efre ono oni akra ya na atena ababedru sesei me pacho ti picture no a wode akra no ba ye no mu ho a no wotwa ye no na mo de atoso ama ye hu no wode endo ne picture na wode ba ne picture ben me pacho eno na me de no akoshe school mu lockdown ne ba ya osasha asiebiom no ena me try ne sa pick no nti sese wo na wode akra na ko school me pacho oba menche no no nya nko school da na abcd krampo no na ontimi nkan nti me de ne koye no okotena keji saa esua nkakra nti no opon school so ba me che no ehedem oyesa na eye me ya sa bia akwala wadruse na pacho wo keji but nkakra saa now the pacho or class 1 woni kunu me pacho da bi nka won hwe ya wukunu beka se wakọ wo baby na afi na ya di akora no aba ena wa hyeda ebeka se obi na abeja no wo ho wonyi ni me pacho me jidisa nti wonware nya woni ba ma bia nso nte wonko anate woni mpena pacho woni mpena pacho da bi oh fine girl it is a wo me pacho mo hwehwe mo kwanhwe ha mo sim trase wonim die nti a won fa mpena no Akoma ba na ye 87.9 first no me mobile money last 2 years no na me mobile money but I yes collapse agubisa into right now no pacho me nya hwe atifo asema ye kan mame baby na me tu kwan ade asame na de achi ya wo si ade achi no o so okoye dan o so okoye withdrawal into no or the bank away no passbook no e de kire me na edin da so ne ye password backsword but man biemu anhwe amount na ewo ne book ni mu de man hwe but or the bank book no e de a kire me se me hwe into no okoye withdrawal no aba ena me se man nche na osi you wati enene me pacho wo ko ye no enene me pacho ai wo no ade akra ya ko to school mu ne ho bibia se wo na wo ye wa baba ye wo ba preko pe me pacho ai Akoma FM 87.9 araho sem papa wa woda me pacho dabi kasa gu mame wa woda me pacho dabi wa na wo mpese awo no tam no so ya na se bia wo nyaba oh me pacho me worry ye enna bibia ye abotare pacho intina me try no okay enti ahwefo ya ni akra no so ebedi nkomo kakra maybe nti ya ni akra no eni nkomo kakra na hwa akra no me pacho oban no otuma me no okatwi ne me pacho kasa gu mu mame mente okatwi me pacho akora ni katwi mame no oban ya woni ne di nkomo no me pacho twi na oka wo ye di ani me pacho me yechumbru ni oh okay mame at say pacho oh yeah pacho wo mam we did the same pacho ndi maabena rabina Akoma FM edi ya di fra wo 87.9 efie no no na o mam di the same o mam di the same pacho di do radankwa
wo maame di Dora Dankwa ena wo papa din de sɛn menti o kasa mente Pacha misimini woni mo papa din na wo baby ana wo ne wo maame Dora Dankwa te no na wo papa nso te hobi dabi empusuit ya no wayi ano ane ana dabi why nti ya age so ya enyese yesa yente why na nya wo no papa na tie Pacha dai okay na wo sister unu aketo na wo hya wo maame achi no ni din de sen ni din di akua o akra no yo ba na be ma Akoma yo FM ba na wo go school 87.9 school no baby ana akọ no school ni ya friend sen friends acquire CD ye Pacho kwaya CDA. Kwaya CDA. Yo. Kwaya. Kwaya CDA. Me pacho community na yete no. No ya wo ho. Me pacho. There be bra wo ne wo maame tia no school ben na wo ko no. to go school Aya kasa gu mame why? Obi anya hwe why? Wa na ho na wo nko school. Pacha dai What didn't fear saying? Pacha ni When you move fear wadi. Say crowd. Me pacho wo. Obia tie for ya mu wa chirichiri ene bench ye was o free chiriponi Chiripone nodin tamale achi ho kra ene ba ye enti me say what that obia mo bra Facebook o mo subscribe you waiting na me say me the credit no to so my aba mo fa Akoma 87.9 FM Akoma munsam dwumadie bre enaso se yede ebrom live enunti baby bia da wo bia no bomode ase obajan ne ye aneka ye hoan na yentumi emfa dwumadie yi emra mo sade se na efata na hyene so se dwumadie ya dwoda edikosi efiada wiadum abapa onsema aduanan edikosi ne no miensa so enunti ka ye hoan kwabim se yede dwumadie ni na baba na ye na sawuti bi wakoma 87.9 FM na eno ye radio frequency no na emom no sakoba TV dia ne channel so se Onua TV enei edem live edem kan edem fenchim ewo Onua TV multi TV no so enu ntigene wani en na hwede enebekɔso no sanso ena Osei Chrome TV Kings TV wanom so dwumadie yi live enu nti bomodia na hwɛ ewo wo multi TV no eso na kaye ho ewo Facebook Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM eno Facebook page no Mr. Waya like a page no o like it wa comment na wa share bomodia sabra wo share no na wo comment no na wo share say ya tro shares no and afa top fan obi aye fan ya no top fan +1 enya sam keto ya dofo doso ni nyina ne ya tro kire se ye ni agi wo bibia ho nyame onhra mo share emayen YouTube Akoma 879 FM YouTube ashafo nyame onhra papa na fe ye ba information centers ahodo ye ne won matwatum ama wo bibia etie bie no nyame na ye information center sanso ene nyame ne mebuafo information center wa binchi wonom so etwatum na Betmat Salon ewo sokoban wonom so etwa ede atum enu nti join ne yen ewo ho na hyene so se dwumadie yi de makacho se ensempodo ya ehinta eno ene ye de ebramu na nano yetna sembi so na baby akwaduro no say I'm telling you anibra has come there na Reverend Makoni one champion filling station ehwe ne mu wo kwata the junction bonsuom ho na Reverend Makoni etonto sorry dam ne ma bia wa bie ade atum ni speakers ne gigum egum enunti edem
ɛna ma adwanta fo ma me won potasia ɛne taxi driver star junction angoma so taxi drivers ye ma sha ne aga wuli nie paako so taxi driver star junction baabi ne krodua ne so wobia ehwe bi atomic digital sunlight at the 4 junction wobia tum sofu coffee taxi driver star junction wobia tum bo wo fie bo ewo asafo wobia tum sanso ɛna ene he big love radio was Spain wobia tum BJ taxi driver pachi number 2 wobia tum Adepa Information Center, Kwatri Afetia, International Central Bible Church, ICBC Asafuma, Prophet Elisha Budano, and Nei, one also any Asafumena, one Guswaya washer, and Nibra Kwan Sokranya Fediagro. If you have for patch number 2, will be able to make special fried rice. Tag Junction, one also per speaker, yes, and in China. Ya, will be able to one bedded in an Upo, we bet here Akoma Sam, Naso one more pay, and until what yen when GMO, and until also baby I will be an Kaya home. Nasa some and one from a short time, yes, a time. I am a fadia. Nowadays, as the demo remember, do I'm a Josie fashion. Josephine, our bomb so when he meets me there, sports no, and a D and Shanimo, Kaba, skirt and brows, dear Banape, engagement, wedding, Eddie Tadden happy. Eddie and Tumana, Eddie Liz, Miss Awada Joe, or Bepama Tadden, dear Shawama, which I didn't want about Yaba, why if a year, and until Fred Josephine, I was 0243 433 465 0243 433 465 uwa manania baby awo bia no wo frejes from bepamatade no na feye de abrawo ewo baby bia uwo bia Labion Hotel anonso ewo pechi number 2 Labion o mabia tum Andrews and manje mpatashe zoomeka no patasie we bia tum nananum choba trade junction wanom so ebie ede atum medin ede Maa Akos yankwai na yani ya baby ayire sabenta he ye besi yane no ntwetwe komo na yi case no ye de we bramu a na je se yenya Goliath asefo ni bi wa Goliath wa papa Ishmael da na yi no kotodwe Ishmael jira wa wo besire we Goliath ni David me so wo problem wo how asho so ache hu mu na mu wo kunu wo yire wo maame wo papa wo de baby akwa awade ama meka sen be ma no wo fo no wo fa wo ba kani akaba wo akra wo ba na be ma no ese wo ne be ma ne bo so safa no ni nyina no bomode ane bra ya bo ba yie ana wo nso wo bo ba si bra yi bi wo pese o jan ye pese o de ba wo nso se die sitie bi ano bomode ane fra me producers 0246 824549 0246 824549 0553 672173 0553 672173 and 0246 903987 0246 903987 ofra wamua yanu ebedi enkomo me number 0245 301462 nanagria ma Agria mama na boko de ma nya boko na de mani abrechen ko tomoja ma ye ene de enya ahogoro so mi ya minim sa nya ahogoro so wo bible kura na meni bible ni mi de fifie wo de fifie ba chan ena ba ye be kanya mi asem na ma ye be kanya mi asem ye be kan kwasiada na de eni blenti na mi de bible aba what's it am yasam ye be kan kwasiada 87 Oliver cereal mix Oliver twist Oliver was asked for more Tom Brown enunti yaboafo maso yasene no maso wa herbal clinic Anguraga Junction where yadi fakwa ni wanu mwe yentu ase foko 2000 bookshop and stationery enwoma ban na wo pa wonya bi wo hoi kwana kwaji books bi bible ni nyina da ewo foko na amuzo herbal clinic e be ma we eye haram wo ho mo bo enu nti kwa Dr. Amuzuwe na ye ntrentene wo be ma ni miemiem Time Herbal Center TIME ye de brato yade na so na 21st clinic de eni enkran do me market every do dan mu ne ye wo ye se fasia te kabra ye be sansa ye experts na P work natural health ye ne de 3P garlic mixture
ene se wo mpese yade bebe ni padua num eye 3p garlic mixture Akoma FM 87.9 awia yade ye Goliath ba yemuna ne se wo de bible ato aye kwan mu ene ase yade bebi sade enti a wo de bible yi kura wo na de aba ma bible no me di be bodua ai ma ene be bodua mani ablo mama ene de besi sade achi obi ba mfa se dama nyame yey prince maame etie mi a woni ba sane ba na prince nko ade a ene obesie no na nani guso prince obewu nani enkata ene birisam mama me se bible ya chimpo no me kwasan kwadu prince wu a na busuafo nyina etoa no nya de se prince wu a ne funu pa abusuani anasa dadamfo anana adwuma mufo betimi de omusa ka funu no mama eni bre na boy na ahya me no wono so de Akoma FM 87.9 wo bewu na ni nkata na ise woni ne bani o mama say akwa fi sa menyim ni nyina no me adof madamfo ne me maame mu na yede ahwe na abepem saable edi so owu a enya de say me no wo wu a prince me ni faso bia e wono so mama enfa so bia ni so mame adan na no wo ba ye ya ye no kasa kwa ye onye bibi ama me ba cho da bi on frɛ o me ba cho ma on frɛ me ya no pen o frɛ me sen me mame me ma na wono so so no ontumi menti no mame ma na me send ontumi kala enkyere me wo ma me de me ba princess ma wo mame ma because ono o ma me menti no mame ma na me se wo koshini sansan dabre bani etese wo betma asam me Maa Akos me de ma asma beda no wani abedwofam de ma asma beda wo mu wankasa no minu we enya Maa Akos kran ka me behu we Akoma FM 87.9 etima me na de me beboni dua woni na busuafo nyina ewo ha me pa chan ewo ha ai ma na nakua ewo ha ma ahaya prince na no ye ne kasa ya wodi me ba prince na no ye ne kasa ya na no mremremre wo phone so dedede won frɛ ho en won ma ne akora ne si de won ma na kwanse kora onye na adwene ti mama wo se me didua bo pia ne to amenam wo kwa no ne nyame akokasa ebia ma abotre ma me pa cho abotre de menya ne fie bebre ma akua abotre na kopon kora nim sama ya ade abotre mama ya ade pa no ani abre prince si se ma prince die me se na maka no me di the picture sha bible yi mu na jo me bo me hu naked na me ne prince won shia me woni picture ya dey me di the picture Akoma FM 87.9 kana wa fidie so mama adi the picture sham na ma wro me ho abo naked anajo 12 o'clock me kan chia gusoa me na ba homache 2 bible me ba cho man bible na ya ni mani abre kamen bible na mama prince me say efi ena ekọ no obete me nka prince me pa cho prince ne ye hunu prince kra no ene ye sai ka no asem no prince se de na no woni ye di nkomo die na minnim se ebekwa akwawie ni se yo minnim se wo ba me yatra se anisa wo sha ya dwoada wo sha ya brada ye fra wa bia wo funadum na waso ofunadum na waso enne ye fra wo so wo sha tade aba eno sa oba no wo ba ne sa wo san kwa akosa na wa ayi v so say prince and friend no Debbie okay prince and funny no ebia na no Akoma FM wo de pon to fa to bibia na no wo bia ntie na wani ya abre ye so so sa ne ma no so but when ya abre bia no wo bi ntie ase na bone to fa ketwa bi mame na obi ntie ase yo ma man pa cho me say any week and am de ma asem be down say me ne prince ya o da tv su awo menyin semu ene ma awo mu ni nyina me hu ba bia wonam ena me de be da wo no kasa aboko ma obi akra ye say oh be ma no wo ye te de o ye ne obeba ti me kram pro she Monday utie Akoma FM Monday no wa ma enu a wa ma ene 3 days na so wa ma ene no so beba no so a wa frem say wo beba enti me ye be hia e kakra o se na mesro me nkona
Mintime ma anam so wuntime ma abedwa ma na obefre no na me a wo frɛ ne de wuntime stop me o e che se me ma hano ma nya ma ko adaro ma Akoma FM 87.9 Shia me bema shia me ne no wan shia me de a ene obete me nka ne nyina mu no aye na adwen se won te de mama ene enti na maba ne de aduabo na me di beja ne kwa ania na prince mesra wada baabi a wo bia wonim ye number mesra o ema na nyansa ne wakwaka sei anase sei abotra yenya de ma wo abepem ne mesra wada baabi a wo bia menim se wotie yen ena wonte so me pacho so obi wo se ye friend ne guy name ne de say kapi ehin na wo shia prince me shia no ye kulom no be dan pacho be ye adwuma obeye de adwuma wo ye ekwan omoye kwan ena wo shia nti prince call ye no wo hunu ne biem ena the same prince no wa yira na no ni yire ma o so ni yire e kire yi me ye ba akra no wo ka se ne yire no otu kwan nti afi de waba Akoma FM 87.9 enti atie for study assembly city no na bia na no wantie bi enti study city no ya hwa mama enti they say the make no prince baby a wo tie me bia na se obi na ehwe akwa ka kire na enne de metimi aya na ma bre mama me bible nie ti me the prince picture me bi quotation baby a me nim baby a me nim a me di bodua na prince wono obete onenka it is a prince a wo pra me na na akua meti ai e me pama chew anti akokura ka anti akowanim a mintie se de betoto prince anso wane na busuafo aba ha no manya de se ebe ya adwuma etinna ifiri akwa de me koye na nadwi no ene na adwobra ye besra wo se na de nye mesra wo ene ma menye ma mesra wo Akoma FM 87.9 ye besra wo ma me kwan ma mesra wo ye besra wo ma prince me hu nipa won kan kresa ada ma akose okro de bi adi o de adi me mama okasa ye na ase soro abofo wo de adi me wokasa ase nyankopon firi so esane enti sa nipa we no ewu na obewu na obewu nso woni pansa no yane ye bekoso ane prince ye bekoso ane prince ye bekoso ane prince akasa prince wad o ayi Christian abre was say prince rest in peace advance when the rest in peace advance beni prince ye besra won ne na ye wia ye ne prince e de nkomo biewu ma ye ne yasre no ma me pa chewo se se abotra menya ma me ntime ntwe wano wo fo prince wo gidi se obeba ma ma me ye ne nkomo atwa to ne ma ye ne nkomo atwa to ma adwene se because ne ho mpaye no ma bo fiti wiki Akoma FM 87.9 sa chanka e bi kra ma abedu manimu anka obe de obesa chara na adwene bet onye na adwene ena no wo kwa na akromu force de mi kromu fo omo ye no mo se oh se wo si kasa idie se wo si kasa idie kwa esrew manya dai me moni dua me na me ya na me ka prince wo ma ti dua ne de me be bo no tinka me kwaye kuro nsuo bi da ho wono prince kwa wonim ka me ko boni dua wo nsuo ni me de kwadu wo mpedi abododo wo mpedi abododo me mo dua da me ni na abre ne wo mo obi adua da asase so da bi ma obetimi abia homa na to mo mi kuro mo be ka ma asem me nya nipa me ye basa etimi mo dua da na ma ba bia koduro no boy no wote ase ame no fa so bia ni so e ma me en fa so wono so mo ma me na bo hia ne ga na nyina bia ne so oye kwan yi ama makofa so yi na ade ne kwa hwan ne be ye gata ama me mama ti wi aso to anu Akoma FM 87.9 dia wo ye no on pese obedi ni nkwan ame eti so pese ne nkwa no esan a ebesan ai ma ye guso ya san efra prince biem ye fra prince na ena de wonya fai ye fra prince biem na fe ne waka de obeka e de akere yen ma me fa ntumo line san Utie Akoma FM. Hello Prince. Hello Prince. Prince utie me.
Prince gyina so wankasa Prince Utie Akoma FM. Prince what me nka Akoma FM. na what do you fa 87.9. Nato yo jumo ma. Na say your friend wankasa wo sha atade aba. Odi me sha atade. Davi o man bato. Prince gyina ye kakra ma me na wa homa na twetwesi why? Hello. Prince me pacho wo ka se wo beba ne e na me bisa se wo nam kwan so o ba. Won bia no frama no pa no. Meet you. Prince gyina baby ye mama gyina baby ye mama na me nte kura. Hello. Akuya mo bese ya fra Prince bi mama me. FM 87.9. Na homa no etwetwese. Mo sai fra Prince mama ya homa no etwetwese. Na yen sai ne nkasa. Me yen hwe Prince ne bai. Akra kama na de na Akoma den power hunu. Want to some me nim wa me so this year. Wo ne ne tene na tisa. Ma. Eyo obi anwanwa se wo ye otumi ye sample. Me ba jaso ma me ba. Hello ma. Prince, now we say producer friend one no. Our friend no pana. I know say Debbie, Prince wa homa ne mwa yen. Hello. Akoma FM 87.9. Prince ahoma no mwa yen ti ye babo made ansa ye ne be kasa yesra Prince na dawroma. Yesra Prince na dawroma. Prince. Wa dawroma. Okay. Kofi Joe contractor. Kofi Joe. Yenia ye Kofi Joe contractor wakoda ne Prince. Yenia ye Kofi Joe contractor. Eye Job. Ayo Job. Wakoda ene Prince. Na mo ye adwuma wo fen so. Wakoda ne Prince. Me pa cho de Prince ni ye die no. No kwasem ebra wa ba yanke ne kasa ye nkokwa kwankwa mfre bei. Na woni no kwan kasa kopim free ko mepim sese won friend no enti Kofi Job contractor yesraw ani die kwan so wada uroma bomodia na ene Prince kasa na buaye ema yenya Prince Kofi Job buaye mbeme na wodi yenim sa wodi hu ni pa enti woye obi a ejese woye discipline yenim sa woye discipline enu nti buaye na yensa enka Prince why yesro na nekria yakwa ma ka wala say che Prince ne yenko ne last year ni ne Marco Mislamo de ya na my Prince no because when ko afenefeni mente wonka o my iska eti de metimi aya na Marco meye no na wunyi wani free Prince so na wankasa wunye wadwuma fa ne sesabio wayetiatia wo na wunye adwuma den fa hwoba na dachi bi ne so oba animu a na fe yenso yehia no ma Prince no de oye no onya Akoma FM 87.9. abageto aka me ho me da kra ya adwuma am de ahwa kra na me so menya bia ide edi ma akra ni so kra na wo hwe akwa animu kakra ama kra na nante anaso wako school na nka me ya mahu de meye se akra nso so mintimi fa na nya adwuma bia akra no modu de he chekwa na han kwa na mabre mintimi fa na nso ane o ma bia nkotom okay enti no nko wo boa me kra ma kra no nante na so start school na so won hwe ni bia mu kra na nka mahu de meye ma se no me choma ni ense ba bia kanso ya bulagu ho no okay e wo me nyinsam ne ma awo mu okay se ho na etu ama ho na etu akaya ma me ya me nshra ho enti wo de atwa ye kakra yenim sesa de atie bia no ne master Kofi Job
contractor ɔbɛboa yɛn amiɛnsa aka prince tí o deɛ bible ne deɛ mesrɛ fa to wɔ ma me kwasi adeɛ de bɛkɔ asɔre akɔbɔ mpaeɛ na mmom si yɛpem no ne yɛpem no ne yɛpem no deɛ a ɛneɛ na kyerɛ sɛ ɔno a na ɛpɛ ne mogya dodoɔ ne yɛde nsuo ɛbɛfrɛ mu ama no why yo afei yɛne yɛn nua bɛrima no ankasa ɛnɛ story no ankasa na akua mo a wohwɛ promo no akua ne ne gyina hɔ no wotumi sɛ akua yɛ David ɛna yɛn nua na yɛ Goliath asefo ebi so wo ware papa na ɛte sɛ bibi abɔkɔ yo na yɛnkɔ yakɔbɔ nkɔmɔ Isaac within no Agbizo Isaac kolom eni na kolom madam yankwa yawia yi awia de bɔkɔ mpacho utie Akoma FM abaya bi awo ye frɛ no ama Ernestina Akoma FM 87.9 me hu no me de made sɛ reto nanim na ɔte ase na ɔka kyem sɛ wawo baako na akola na firim 5 months ni na mo zanso we de adwuma na ɔso ɔnya adwuma bia nti hɔ no me so me de to nanim na ɔso ate ase ti me kɔ ina oni phone na wɔtwe akiri na me kɔ fie hɔ na me kɔgye ne number nti efiri hɔ 3 weeks kɔ no na ɔba me hɔ a otimi di be 3 weeks on pɛ sɛ ɔbɛkɔ na me suru nya na je sɛ aso ni dem no kora nti me kɔ hɔnom na agya me de kɔtɔ ɔpa anim sɛ mahu ne ba no na manage no pɛ sɛ me ne tena okay na me de me nanam ne me masamo be ba be yɛden ba be chia na de wo hɔ no yayɛ nti hɔnom no me fa me masa ne me na be ma me yɛkɔ hɔnom ne yɛkɔkɔ srɛ na ɔkyerɛ mu sɛ wontimi tena ase ngi amamre bia na sirim ne bɛkɔ akɔyɛ den akɔyɛ no ho ade nti me ne tena mrepam no manage ne ho a na makɔyɛ no ho ade nti me ne bɛtena yɛtena almost be 3 months kɔ no ana nyinsan yɛ den ɛbae ɔkra me yɛ den kɔ sirim ti okɔ sirim no ɔbae no no ɔse ɔbɛsan akɔ na wɔtwe so no ɔbɛsan akɔ hɔ no meka yɛn sɛ na wɔtwe no deɛ minya sika anya den ɛma ne nkɔ because minim deɛ ɔsɛ kɔ yɛ biem sɛ na wɔnya bɛma bi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔyɛ den wɔne ne kɔkɔta na m sɛ na nipa a wɔnyam na wɔyɛ me masɛm no hɔ no de ntɔkɔ ayɛ den ɛbae wɔnya bɛma bi saa na ɔbaa ne ka kyerɛ wɔyɛ kɔ gidigidi na mbɛto no na mu sɛ ho ana wɔne ne kasa no nti me je phone feeling sɛ boy ne kora frɛ ma me ne kasa ama boy ne ka yam sɛ wɔno gɛ ne ba no wanka nje sɛ wɔne wɔyɛ den wɔnyem ama ɔno so de na akɔkyea na busuafo ama ɔno so sɛ ɔba bɛ den ba bɛ wale no ɛyɛ bɔgɛ ne di ma me ba kyerɛ frɛ na ama Ernestina no ne tome ni din no ne krom din no ama Ernestina no ne tome ba kyerɛ nti hɔ no mo no ɔka sa asɛm no kyerɛ me no meyɛ mu hye me na meka yɛ boy ne sɛ me deɛ mene ne yɛden enyem opapa nim akɔsrɛ na wale opapa yɛden enim na boy ne sɛ wonim nti me fa fon no yɛden nkɔma ge no nti me de fon no kɔ no ge na bufuo ge ne tambo de bɔ ma sum kura ma mogya bati hɔ no me bɔ na sum e ma no di mirika wonsa nte sɛ madam wonsa we mu dududu we na nti hɔ no e ma no di mirika kɔ police station yɛnte won ka yo yɛse kasa yɛnte won ka ye e ma no di mirika kɔ police station sɛ de wotinte wo de so de gina hɔ ma me me yɛnhwɛ babrantie hwɛ ne kaseɛ de tenten ɛho voice ne yatie wo so wa bro TV do so wo so wanti wo voice ne yɛhunu sɛ bɛma mu ɛna kasa yɛnte wonka brani mu kakra ma me na kasa mɛma mu wa nti hɔnom no ɔkɔɔyɛ no na gɛ no ɔmba bɛkye me nti me kɔɔyɛ no na me so no kɔkyɛkyɛ me nsɛm sɛ sei na yɛ den ɛteɛ ɛna ɔmo se wonyem na madam bi police ni ge bi ba mu na ɔkan ya na ɔso wonyem but wɔn abeti ma yɛ den ahwɛ ne ho nti wɔn tena na ɔmo tata ofiri na ɔso ofiri dwuna se na ɔsɛ hɔ guys na ɔsɛ 20 cedis na me yidi yɛ den ɛde ma na ɔkɔfa aka na ɔbɛsa ne makɔ wanya nkɔ papa no hɔ ɔkɔtena subɔmpan nti wɔn no mesafa aka akɔ papa hɔ ɛkɔ busa ne sɛ sei na asi ama ba ha wɔ so wɔ ma hɔ ɛna me de firi hɔ no na me kɔ ba bi a ɔkɔɛ me kɔ no wɔ hɔ no korɛ na me ne masamsa yɛ den ɛbae nti be 6 months
ana papa frɛ ya na me peke ya na wo se wo srɛ me a ama se wo ne me na nyem wo toto na ni ba bia ye ti wo de janto asini so wo srɛ me a ti papa nso me fɛle no pa o kan man kasa na me ka ja papa so wo da mate da de be da me kasa mate numeri na aga ne bai na me ne tena ya ko sa na niema bai me ne tena ya na wo de wo yi awo kan kra me frɛ ne papa mo no papa ka jam se ge ne mu ade ntinya ade na yere so obe den obeba me na msi ni moja ne ma nyina wo hospital ho no yeah sa de validate bit ko so sa ba 3 weeks ansa na obenya ahoden nti 2 months ge akola ne nya 2 months no ge ne so wo ba onkuta ba nti wo kwa onfa ba nya den enko bosomi mienu akora bosomi mienu kasa akra bai o ko onfa banko nti ho no metama akola na bom kon wa sisa na ne ma dimirika ko station sister bi ofie efra na adwoa na ko kwa kire ro se fe na obi anya den amfa no na wagya na bucket wa yeden e wo honom nti honom akwara na bom ko na me de kokodu station na driver bia so won fa na sorofo wa beto mo kan ama so wonye den wonye akwara no na me de ko police station police for no be kan ya inspector no kra bo na sum wo so wonye akwara no e fro papa na ofa didi na temu kuru kasa ni ma sa o ka che na wogye akwara no se se obegye akwara de na obesan atena na me so won tena se to tena se sa be 2.5 year nti me ma sa bi firi ba bi ba be yeden e ba be sra me mekosua ka atwi no ba be sra me na me ne ye adwuma se na wagye me yire number a wona ne hyehyɛ wo ba menim yey me ne ye adwuma wura mu a why na je yire number me ma sa na mekosua ka atwi no ho e mekosua ka atwi ho no sunya 3.5 ya na dankora ekonya no mate wagye wo amnesty na number mpacho an no frɛ no wo machi mesumi nim ti me frɛ me yire no kora na me ne di nkɔmɔ a kasa obɛka no abufuo na makate ko no ti ewu ma na me se da bi meba fi na masa no zo o ma frɛ ne ti opɛ so okɔ me ma masa ho no 6 million so won fa nkɔta krade nti ho no no ye bedu ntotoro so na me ma ne ka sika no na okɔ sunyan se ra wa me ye adwuma machine pem ayase do machine pem be pem ayase ti na me kɔte mu ye den e hyehye me do ma machine pem ayase pem dua na be pem ayase sei nti ho no me dwunso moja kra to ba anya hwe firi ho no na me kɔte mu ye den e hyehye me saa nti ho no wa frɛ me yira ka chen sɛ me se me kɔte mu hyehye me nti ni me ba me hwe won hwe ye no wona manda e bia no ma ye den manya yale wo master no me master no nti me so me ya hunani me ba ye me na ba ma bi wo ho no na me kɔ no ho nti ta da tam no me ne master no ye adwuma da bia me machine sɛ na me nte ase nti me kɔ ho me master no me na no na me na ka chen sɛ wo hu nipa bi e pe wo yere nti na sa ne ma ne ye den e kɔ so na o ma me moto bi di no se me ba me frɛ me yere ne o ma odi ne di moto edi sa no se me frɛ me yere ne transfer de wo bi obɛ den obɛka ampa me ba so me frɛ ne transfer no an kasa ka ne nsɛm sɛ ye no korɛ na makoma nti won pɛ sɛ obɛka ni pakoro so won ka ni pakoro na obɛpam ka yem sɛ ye me masa hwɛ nipa na gya isaman na me se me masa ogugu seku na me se masa pa na ye sa ade no na wo se me wo me boa na won nya den won frɛ no e wo manim ho no wo hu wa na wo frɛ no na wo ka chan sɛ si me sa akɔ kasapen no nti ni wo pɛ sɛ wo ye den wo ba no ho sunyan nti won sɛ ne ne kaska manim ho na wo sɛ ne 1 million o master no me master no sika na me de ama no 6 million no manim ho na wo sɛ ne numu 1 million so won fa mra no ho sunyan sa nti ho na master afrɛ me buzan sɛ me kɔ kasapen na na me sɛ me kɔ me ya dukura ho na wa sa afrɛ me yere sɛ ne wo hwɛ na nimu nti ho na ma Akoma ba pa ma me je fon kra ka che master sɛ nti sei na wiase tie na wonya abotre na oyiri ntira ka mu na nka muduru ho a wapa baabi ala kana nka obai kwɔhye dem wɔ na anim nie madam sa Akoma no de believe because me beautiful temba woman na sa yeden adwo nti ho no mo no na me ka che master sɛ nti de wo de yemi me ne wo kokɔ yɛ adwuma ma physical 6 million obai kra nu 1 week mama sika sɛ fakɔ me master na kra ka wo so na wo mam sika de wo de yemi ne wo de me kan hwe nkyerɛ wo ana ga ne be ka sɛ wo ne nyɛ den endai anokre wo hwehwɛ mu huni ma me da mahu na den wan kɔ kankyerɛ ayi wo na no de o ma wo moto no wo hu so na ma na emum ana me ka yan sɛ ga ne sɛ wo ne nai na so wo de sɛ wa kan bibia kyerɛ me de a wo de me gya bibia ma ne nyɛ den en kana me ne ntena na sa bra de be na wo master ne kai ho no me master ne pa ma kyɛw nti wo frɛ me phone so kra na me mfa biem na wo ye voice record de send me pa ma kyɛw a ene ne ni kra me ne master ne gusu ifiri na wonya sure sɛ tama ayi no do ma machine no be bɔ wa ya ase no a na emoja free wo be manum ba no e ma wo ma yom kɔ fam na ntimi ba ne na eno de ntimi kɔ fam sa an kɔ fam
wa ho de ankwa fom na so de gina so oh pa bo adwuma correct na ja wom we di os mi do nya me we di do yire nko do nya me za kwa we so hono mo no me masa no e kan bibi chem se osere me ya me nya bibi ama ne de enka nam so me da me de ache bibi anu mi mu eti hono me sa na ba na ye de tena asa na me de me man sika woton watermelon ne man ntinu me ko kasapen se me ko ye madwuma nti mu hono mo na me frɛ na still ne kasa ye mu no enye mame me frɛ na fon amata ama ne frɛ na kora me yaade wo ye dede no wakate no be kasa kora no wakate ko na mama kuma ba na me firi kasapen bae me ba me hye dem saa den tam no suban nti na fie wura na ye den etuye nti me ko han dan ye den e ma no nti me na dia kanu a dani momu no baby awo bia me pese me maw ya kan say data na wo de ehwe dia kanu we no eye Airtel Tigo ya de Airtel Tigo no ato so sisi a enu ntime se wo ada wo a onsa beba wo ntentem no wo na wo benya sa data no enti ena da so no enti wo a wo ho beye hare ena wo benya eda so mesra wo a wo nsa beka no bomode ama me hu se wo na onya ye wi a ye de ye dia ka no Vodafone no ye de atoso MTN no obi a wo yusu MTN pacho ya frame na me MTN ma wo ye de be mama akomako nti etati go no ne ye de atoso no fire data na efa hwedwumadie kopim se ye beko ene operation no data no mo ba me aduru sa operation no na jese ye ko eti aduru ba bia opapa nti yakọ papa hono mo no anapa me yesem kwa akọbọ papa ma na sisi na ne ba na yeden ye wo so won me agyan me kodu wa anapa no na ama na yeden adikan wo village wono nti me so no me fa me papa bi yeden e kan me ho nti ye kokodu wono mo na ye tena asa abusuafo ye tena asa ye kan asem no me kire me nsem na me nsem no papa no se me asem de hono ma aga ne di sun se wono de nya de obe wale bium oso nwale bium papa mu nyina ate ho papa no so afere ne wo fa mu nyina aka ho ama no so won wale bium ne wo fa mu nyina edin no se die nti no so nwale bium papa mu bisa no papa mu bisa na won kare wo so wono de nya de obe den obe wale bium awale de nya de obe wale bium ene ne papa mu sore ne da o ma se ne nyina ye den ye sore firi nti wono mo no me so me firi wono mbese ko ma adwuma nti wono me kire mu papa mu se akwala na ye den e ko school nti nya de me ma akwala na be da betena kura nti dan no mako han dan ba ko mo ntena sa dan no me hwe akwala no me to aduane to mpaboa bi ha mpaboa hodo be mensa de koma gei maniska nyina akwa no ba na be ma ba cha akwala na ye ba eti hono mo no metimi firi akwanto ba me fa akwala na ba me ho be ade san na me de na kwa akoma akwala na kwa na me nchen na joda ade san me de na kwa akoma na ti me sa tu kwan bi be 2 months no hono ma me frɛ na wonfa na obe frɛ me sa akwala na yale na me se o se wakoto ndu be ma 50 cedis na me send man me send man after the chiri be 3 weeks chiri me frɛ na phone nko ewuma o frɛ me say wo kosirim na me say na de na wo kosirim wan kra me na o say say na si ba won timi nkra me ewuma be 2 months me frɛ no mu hono ma be 2 months me nya no me frɛ no papa afa ko say ama ja akwala no wa si wa ja akwala no wa sirem a wo ba na me say akwala 2 years sabra no ja no wo sirem na no ba no 2 years wa ko ja akwala 2 years na akwala no wo te me nche na me hwɛ na wo papa na be hwɛ akwala na ma me anya no nti no mo ja akwala na amamre wo ho no e wo se mba be ya amamre na me jimba na me se mo nkyira amamre koro ena ni kina mba be ya amamre na yeden age me ba me bɔ mo mu ntimi nkyira amamre koro be 3 months e kyiri koro bi an kyira amamre no nti o mu bie school ge na ba be tena kuro mu asa aware wo kuro mu ha wasa be ware kuro na na ne te so me ne te ho na wa te wo sunu mu okun me so na me so ma wale me so ma kofa ba be wale no wo so anya bi nti wono mo no me hu no station na me buza ama o ma bie school nti wo kofa me ba yi mama na yeden
enko school oka chem say akwala ben ho asem na America no woni mi ni ba asem bia ka me mfra papa mu na me ne yede enka ba ho no me bufu me ka chem say wo nyame ma wo yafunu ma wo ba me nso mu nyame bi because ade a wo de ya akwala no me to ma hu papa da na me ma wo ntimi pesa akwala nso ba be den ba be brete se me na ma akwala no ne namba basa me akwala ntimi che ni je be no wonje eti ko fam ba bre me eti ho no mo no me ni bre pa sa da na me de asem no ko social fe ana mo frɛ asem no me bre ne lete mo frɛ asem no yetena asem no so ana mo se amamre ho no me metua cedi 15000 15,000 me say cedi 15000 wo de ba ye sika yi mu a 30 million oh okay plus na ntwe ba ko okay sanu de mo amukro mamamre nti wo a wonim dada na me nka omo adagate fo no na e ka sa me ya nwunani nti ho no madam na wo di asem ka chem se ado mo ton akwala na mame na enye ba no na me ye no ho ade akwala no na me ye den me be ye no ho ade na mo si 30 million enye ade e be pene sa omo mu 2 weeks mo fa akwala no nye den emra okay 2 weeks na nu na omo de akwala no ye den e ma ne nye ge na kura na koji akwala mo de akwala no ma no free north na wo koji akwala no odua nkwanta okay nti ode ne bre wo de akwala no bai to de akwala no ba na akwala no wo no ho madam no ka sa akwala no metimi akọ hwe no me ko ye dane ntokwa na madam ga se hwe na man ko fi obi ko fe se ye be ka asem na ye den awie ye ka asem no wie ya wada madam no sa pa ma che wa se me ma akwala no ye den enwo no ho akwala no sua mma no ntana no ho na onko school na me hwe mba okay na me tie asem ma madam no enti wo kra me send 50 cedis e wo me phone so ma madam no first 50 cedis o mo je me send wo ho ma madam no ansa na me sorry free wo no nti ade chin fiara no ko fa akwala no ba me ho no ma nyumire be 5 na me ko adwuma ana me de akwala no ye den e ko ma ama se na waboa no ho a wo de akwala no be dwane oh ade che me da me ko fi o se me ko fa mba me ko ho no ma fawu be 3 weeks me frɛ na afon me ko social fe o me frɛ na fon ne fon adum ne fon adum nti ho no mo no mani bre pa me sa ko social fe ho no mo omo so omo dana asemu ya se omo so frɛ ne kora on fa ko no okay ti be month no be frɛ me ka chem se Akoma FM 87 o be frɛ me ka chem se woni ne kunu no woni ne te no woni na nya kasa kasa akra nti no wo de akola no ko sirim na me say no man ga so de akola no be ko sirim a wo so okra me ana so wo de akola no be two step kra wo so okra me ho a me kasa na no wakate ko no be sisa amiri me frɛ no kora wo mfa ko no number minimum me de frɛ no me frɛ number na switch off me frɛ papa na wo sirim na o de memra si chese hu asem obeka o papa na me ko sere na wale nso firi no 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 so se obeku sirim obema so ati mu ya so wasore ko sirim okay wa ankra me okay enti oba ya meka no ono so me hu asem bia wo kan se wono wa pepa nsa wakoka sirim fo no ntiaze de wono wa pepa nsa ye den afiri asem no de me bia menye enti na me de abedan mu yo nyame ensha papa kolom se o papa ka se anane busuafo ka sabra na ebeya mamre bi ansana watumi ehunu ba no a na kyerɛ sɛ akoda no wanyene ho ade an akola no de me ne tena ma anya no ade na wanyene ho ade ma anya no ho ade sɛ begin na medika mu wa nsa kakra bi na papa ma yetugu so papa yankramoni nti kokko akra bi o ma me kɔtɔ mot ne yetugu so ho no ma ba sɛ won so kɔ ka kyerɛ papa no sɛ nka pesa ɔyɛ no ho ade pesa me yɛ no ho ade ni nyina me nan kora daade na me ne ge ne kasa e wo fon so sɛ me kɔ akɔyɛ no ho ade o so won pene won de so won pene ge no na me ne kasa me wakwantu me ne kasa se me ne kwa akɔyɛ no ho ade mu wono ma kɔ no obi di moto be bɔ me nan kora akwantu mo henefa ewo ayada bokurum okay enti ayadan na papa no menti ase oba no na ka kyerɛ sɛ o ma wonya ne ho ade ai me bɔ papa no kora amane me bɔ papa na amane sɛ ne ba no sɛ o ma me nkonkɔyɛ den me nkoyɛ no ho ade hello eja kwabna na mami yo eja na pom te sɛn eyo na so nyame ado me ho yo masa fra bia mu o me no me fra ya na me hwɛ na sina no na na sina wai Akoma FM 87.9 eja kwabna mami na sina ama owai me ga mi ri na wo ko ya wo ama wo siremo wa hefa wo sirem na wo sirem abi no wa ense edi nka fra wo na so wo fie me ga mi ri dia na sina nti me ga mi ri na wo bisa wo ka sa wo yiri ne ebisa me ga mi ri na wo so nya no na me pa chewo eye wo ba enesi na be ma no a woni no awo no agbezo
kolom adan na enesi na de akora ne kwasra mu na bema no ehu ne bai ɛne ga so no de ma dia kidi abre na ebesi dan na wan kasa wo ye mo ba wo no a wo timi ka bibi che na ye wo ni so control e kire bai na wadi abra me na mi jakora no ma no tell no be so kan kire me no o ba zo mi jo se me na mi jakora no akolom na me pa cho ebra kolom ni oba ne tie no wa mafia ho o ne ko lan na wo je ma ha kolom da wa mafia so obaye no ho ade ma ha nda maka bia kire nda ara mo ma ya mo ko so trouble za eja kwabena jaga no be so kan kire me ara zo bu je mi ya pasia bi ni ko ani ta oba ki ye da so na oba so kan kire me no eja kwabena abotre mo akoma nkofam na enye ntokwa ne yakuo o ba tere me sai ni pa ni kura ni pa kura wa ni ba wa ba na mata ni na bu je wono ha na me kura ni kana kina dia so na be so kan kire me 7.9 me pa cho ebra kolom ehu oba Ernestina na oba fie se bia nko oba ye no ho ade dama mi ka se yan question dia so na kan kire me o je usuro so oba no ewu ni na kan kire me eje se mi de ma jinu eja kwabena wutie me mo san friend eja kwabena ma biem wai wado no ma me won tokwa won se me ma me no e na yanti ni mire bi wo frɛ na kasa sa na ne ko shia social fe na me ma me ka ho ti woni se wono a ti se wo kire no mu ma ne hu se enti wonti wo ma me no ne won tokwa dada nti no wo ka so no me pa cho bra ama Ernestina dia akra ne koye na nya sai odi akra ne koye ni na nsin ya no de yemfa se be 3 months mu ani be on frɛ me frɛ no kra won fa nti wonya kwa no asende akra ne sika se bia won musa miska akra na wo gidi sa akra no wa wo dia madam ya me pa cho gidi me gidi pa dabre ya ebra wo ne nyem no wo kwama be ma foforo ne da ye wonyi ni se Ernestina wonyem ya ansa wo no obehia madam se me ka se e bia wo ko osiri mo ne be ma foforo ko me hu dia na me boa but be man dey frey be man frey but me di kan hu get wa hu se me chese no wa wo ama ne ba wu 5 months odi kan kwanyim firisiri mu ye den e ba wa nya be ma na obe wo akola ne wui ebesi dan ni wa hu se no oni be ma wo na bra bom ansa wo hia wo because wo hia no nya sa ya ansa na wo ko hu sa be ma na wo ne di nkomo no me ni hia di be 3 months me ne tena be 3 months me ne nte wa room sa be 3 months wonyem we kra before ansa na wo ko no fo no wonyem we before ansa na wo ko no so wo hwa bra wo de enyi sa ye ne bra wo de wo ye no a kolom esisi so mpacho an wujiri wuti bi cheke be cheke pa amade baba ne ye me ba jo wasi akoda ne ye ne ba enti ye bedi nkan ahwe akoda no ne ye hwe se eye kolom ba mpa na eye ne ba because oba bia nyinsan wo wo a enka ne de ne se be ma no be hwe no ahwe akoda no enti so oba ne betumi afa akoda no akwana bosome mi ensam nie want to be misa we second to menya hwede ebia no wo be ma foforo de akora na koma no asa madam sa so de enye because me na ma hwe akwala na sa me hwe no me na ma hwe wa mo wawo ahwe akwala na sa ma na benya be 3 years na sa wo de ne kokoma be ma foforo de asa madam sa de enye yi ebia no ne sa be ma na hyehyɛ wan sa wo ko hu no siremfo na nkasa ro mo ye ne pa bi a amfa ho so obetimi de akwala na kwa ware yo sa gina so ma me biem hello jakwa bene hello open ikwabena enye kolom ma me na oni ni di nkomo yo ba je na wa me pa cho mi di Maa Akos entinye kolom ma me why Akoma FM Maa Akos enti eja kwabena ma mi misa kolom na me kasa ebra wo hunu wo ba no wo ba fie so wo ba ye no ho ade ana me se ba bia ja kwabra ne kasa no me bre ela ja kwabra yeah okay me kolom so ni mo no wo ne wo ba Ernestina wo mo asetera no se die na asi wom
deɛ ɛbɛsi mu bi a waba ha ma yɛaka sɛ wopɛ sɛ wohu no pa de agye sɛ yɛsan sɛ hu nkonya mepakye wɔ wo deɛ ma yɛhu biribi kakra because na wɔba no wɔwɔ yi nsesei wɔwɔ no ho a ɛyi fa no ho a mepakye wɔ wadaroma wɔwɔ sirem okay wɔwɔ sirem na wɔde kolom bɛyi kɔ kolom so pɛ sɛ wɔhu ne bɛyi Akoma FM 87. akolo pɛ sɛ ɔyɛ dɛn wɔpɛ sɛ nka ɔde n'ani ehu ne ba no na agya papa bi a wɔtɔ biscuit kalipo bi na ɔde ahyɛ akora ne nsam but wɔhu ne ba no na ɛnyɛ afei na ɛyɛ ayi o asɛm no kolom ba ha na fa moto ɛma yɛ nyinaa yɛne no kɔ nkwanta kɔt wanka nkyerɛ o mepatwa daabi kolom anka biribi saa nkyerɛ o mode kɔ social welfare no social welfare wanka nkyerɛ o ɛno deɛ waka ho asɛm ɔka ho asɛm wieɛ no ɛno akyi asɛm bɛn na ɔsan ka bio wɔse bɛ bosome mmiɛnsa mu nie gɛ ne de akora no kɔ north wɔhu no ɔfrɛ no a onya no na nka mpɛ sɛ wahu sɛdeɛ ne ba no ɛhu seteɛ kolom wɔse ama no ama no ni no hɔ agya wɔ sɛ wɔfrɛ no a onya no o nti yɛbisa wo sɛ ɛyɛ a wo ne wo ba ne kasa da bɛn na ɔde akora no bɛbɛ kuma se ana gye sɛ yɛfrɛ no na ɔba no wɔnka biribi ankyerɛ sɛ bia koloma yɛ no biribi enti na ɔde akora no kɔ sirem ɔnka ahwɛ nkyerɛ ho baabi ɔno no na nyɛ kolom hɔ na wɔte a wɔde akora no kɔɔyɛ ɛna ɔno so wɔnte me ho wɔnte me so na ɔkɔ a ɔkɔ yi wɔme wɔamfrɛ me ammɔ me amanneɛ sɛ wɔkɔ sirem atesɛm na meteeɛ ɛna na sɛ mekɔɛ na meso mekɔtoeɛ sɛ wɔwɔ fie wɔte agya kwabena wonyi ni sɛ ebia amammerɛ no a moka sɛ kolom ɛmɛyɛ no a wonya nyɛyɛ no nti na ebia mompɛ sɛ ɔbɛhu no akwadaa no dabi sɛ akwara no obi nka sɛ yɛde akwara no ɔyɛ no nti a obi bɛyɛ no akwatɔ anaasɛ obi bɛyɛ no akɔtɔ a prɛko a ne wura ne ni hɔ bɛma ɔba nkwa ntimi nwo ba bɛma nkwa nwo ba woate deɛ mɛkyerɛ no mɛti aseɛ sɛ na akwara ɔba yɛkora ne yɛkaa sɛ nka akwara no nkɔtena wɔ papa hɔ ɛna social welfare wɔ sɛ tam no so ne deti tam no so sɛ nkɛ wɔ sɛ wɔgye no yɛ saa tam no deɛ nso sɛ bɛrima bɛte no na mmom no bibia nso si wo kwae sɛ bɛrima no di n'ani ɔmaame no nso kɔɔ fie no na mbusa no date bɛn na wode bɛba ɛna ne sei nti sɛ wofrɛ me na wobusa no wei a ɛno mentumi kyerɛ sɛ ɛsɛ ne sei agya kwabena wo ne agya no ɛna menim sɛ kolom so ɛne wo ba ma nɛste na tenaeɛ no wankɔ ankɔhyia no kokoa mu ne na nkɔtena baabi na mmom no ɔno wo wo ba no nyinaa ba fie enti wonim wɔn mo asesrɛ ne mu nsɛm enti yɛnya ama ne deɛ na woyɛ papa yi yɛbɛtumi ne wadi nkɔmmɔ na sɛ ɔmo sisa ne deɛ ɔmo ana na ɛka sɛ ama ne ka sɛ ɛyɛ adekolo boro ɛno nti yɛpɛ sɛ yɛhu problem ɛwɔ hɔ a ama adwane afiri kolom nkyɛn no ɛno ne yɛpɛ sɛ yɛhu woyɛ agya biribi a kolom de bɛyɛ ɔbɛyi megye ne sɛ ɔbɛka kyerɛ wo ayɛ kasakasa na esi wɔn mutem na wɔn de baayɛ hɔ hello mepakyɛ metie me wura ayɛ nkasakasa na esi wɔn mutem na wɔn de baayɛ na ebi ɛtina adi busa yɛ sɛ nka esi asɛm no yie no ɛna wɔde kɔɔ sɛ ɔno no wɔn san kɔ bio ayɛ na kolom no yɛ dɛ ɔfo no ɛna ebi sɛ yɛ sɛ paa o sɛ o kɔ na nfa akara ne mma kolom no so akyɛkyɛ na ɔsɛ o ɛn jɛ o nka sɛ akwara ne yɛ ne dea nti ɛno akyi na kolom nti tena aso sɛ nka ɔyɛ ne ho adeɛ ɔde ne ba ma ɔno akɔyɛ ne ho adeɛ ɛna ne ma saa nkasakasa ne baeɛ na adɛn nti na ma kwan ama woanyɛ ne ho adeɛ yɛyɛ na yɛ ama kwan yi o ɔbaa no na ka sɛ wɔmpɛ bɛrima no bio na sɛ ɔba ɛna aba no ne hɔ ɛware no ma mprade wotie me metie paa me wura yɛsa sɛ mene no yɛdi ka tena yɛ na ɛnyɛ nsɛm baeɛ na ɔbaa a ɔnyem so yɛyɛ ne ho adeɛ ɛnyɛ ne ho adeɛ ɛna wawoa wie na mema ba sɛ meba bɛyɛ ne ho adeɛ ɛna ɔbaa no ka kyerɛ me sɛ awadeɛ no ɛnyɛ adwuma ɔnyɛ
Oh, okay, na kyerɛ sɛ ɔbaa no duru baabi na ɔmpɛ bɛrima no biem nti ɔso wɔmpere koraa ma monyɛ ne ho adeɛ na ɛgye kwabra wo ne wo bɛyi di nkɔmmɔ akyɛ ai wo ne didi nkɔmmɔ ɛnyɛ sɛ mbɛn sɛn yɛntena yɛho wɔ fon so fie na mekɔ ayie na mene no kɔkye ayɛ okay wokɔɛ na akwaraa no wɔ hɔ mesa deɛ wɔ hɔ yo na ɛgya dabɛ na ɔbɛyi wɔ so ɔbɛba ɛna meka no ɛnam ɔne okolo no asɛm na ɔka bibia na megyina so ma akolo no wotie me metie nti wɔmfii wahu ɔka bibia wɔse me gyina so ma akolo nti kolo no a megyina so ma no nti ama mene no koraa san yɛ aka oh okay mate ɛne sɛ wɔfrɛ wo anaa biribi ni na sɛ w'ani bɔ ne so a na waka kyerɛ ne sɛ ne maame bi ɛfɛ no Maa Akos ɛfrɛ wo paa ne yɛpɛ sɛ ɛne ne di nkɔmmɔ wae nyame nhyɛ wo agya kwabra nyame nhyɛ wo paa ne information kakra wodi ama yɛn ama Nestina papa wɔse akora no wɔnyɛ nantwie na yɛakɔ akɔyɛn no ɛde na ama obi nti yɛbɛtwa yɛn ho aba na akora no foni na yɛ ready ɛniɛ fa nto so ma wo obiara wonim akora yi sɛdeɛ tie bia bɛhu na Nestina na kyɛ sɛ maboa yɛ me ahwehwɛ ma Nestina kyakwa no ɔbɛkyerɛ mu adekodeɛ pɔte asɛsɛ wɔkyiri kolom nkɔmpa n'anim kora hwɛ na yɛhunu neɛ wɔdi fɔ ne deɛ ɔdi bɛm yɛtwa ho aba ɛnyɛ fidie no mfiri a yɛbɛsisi a amanfoe malaria duru a yɛbɔ ho dawuro ɛne tam herbal mixture tam herbal mixture yɛma obi a atiridie malaria ɛha no deɛ n'anum ato a wɔntumi anidie no wadura ne tam herbal mixture aduro yi ansa na wobɛtɔ bi no hwɛ sɛ wakɔ hospital anaasɛ lab ama yɛahwehwɛ wo mogya ma hu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa na watɔ aduro yi tam herbal mixture aduro yi ɛnyɛ ma ɔba a wafa afuro deɛ wɔma akwadaa nofoɔ ɛne akwadaa a wɔnni mfeɛ 12 sɛ wopɛ aduro yi dodoɔ atu afo ahwɛfoɔ yɛne akora no nso ɛbɛdi nkɔmmɔ kakra nti yɛne akora no ani nkɔmmɔ kakra na hyɛ akora no mepakyɛw ɔban no otu maame no ɔka twi ne kasa gu mu ma me nti ɔka twi mepakyɛw akora ne ka twi maame no ɔban a wo ne di nkɔmmɔ no mepakyɛw twi na ɔka wo yɛ die ni mepakyɛw me yɛ chumburu ni oh okay maame ɛte sɛn Pacha. wo yɛ Pacha. wo maame wo di de sɛn Pacha ndindi maabena. Rabina. Maabena. Edi a yɛde frɛ wo efie no no. Na o maame din de sɛn. O maame din de sɛn. Pacha di Dora Dankwa. O maame di Dora Dankwa. Ɛna wo papa din de sɛn. Pacha mini. Menti o kasa mente. Pacha mini. Hey! Wo ni mo papa din. Na wo baby na wo ne wo maame Dora Dankwa te no na wo papa nso te hobi da bi empusu te ya no wayi ano ane ana da bi why nti ya age so ya enyese yesa yente why na nya wo no papa na te Pacha dai. Okay na wo sister unu aketo na wo hya wo maame achi no ne din de sɛn Ni dindi akua. Akuya o akra no your ba na be ma mepakyɛw your ba na wo go school school no na bia na akɔ no school ni ya friend sɛn Friends kwaya CD. ye pakyɛw kwaya CDA yo kwaya ACDA mepakyɛw community na yɛte no no ya wo ho there be bra wo ne wo maame tie no school ben na wo kɔ no aya kasa gu mame why obi anyo hwe why wa na wo nko school Pacha dai. what din fie sɛn Pacha mini. woni mu mfia wadi sese kra me pa che wo obi a tie fo ya mu wa chirichiri ene bencheye wase ofri chiriponi chiriponi nodin tamale achi hokra ene ba yem enti me sem wada obi a mo bra Facebook mo subscribe you waiting na me se me the credit no to so mai aba
mo fan to so mame na mo emra YouTube Facebook and subscribe na wo amuwo chepone ne ba bia aka ne nyina mesamo akora no enete ya ye ne di nkomo yi obia mesha no ahu na ye hunu se wonimu no a wo ba no wo sha na dora no wo fie ben sen me pacho benye bia 5 years to 6 years mo ba so wudi ni dora amankwa me pacho me din di dora dankwa na se wo wudi kra no boy ye enti wonim ne ma me kra din ti dora dankwa no boy ye no nya ne ma me na wodi ne ba ye no edin o na mom ma me ya wafa kra no na wo hwe no ma me no Mami ni mo eti no boy na chese akra yi me pa cha mo fanto no so mami na obi hunu a wo hu sa akra we ni ehwehwe na busua wonim ne mami din wonim ne papa din wonim ukrom wo firi hene wonim ne krom nso wonim obi a de wonim wa ne dora dankwa ya wone ne tie no eno ntime sramo ati fam wo achichiri ne bencheye wo koye papa na fe papa yi wo eto na bi adora wo to a ya na wonu ho se ma me ne ba ye no oje no oh eto de bia manu me ho papa bi wo ho a wo koye papa na adane obone na emom no me de eye die besi bia no eye anka owo mame ne wa ebia na akwala na wu anasi bibisa Akoma FM 87.9 mame no ba ye no obakai tuma no wofra anatade ana wo hye ne kala mame no sedie wositi atintintiti akoko tuntum na bosio describe any pan chrem mame no odi gloria oyetia onso oyetia but owase meka krebi ena ne nsimu ewo jre ne nsimu ye fita but ejre kesie bi ewo pacho sana me describe before ya be kondora metu fo sanya so obi ba no obehye wo so atam obeba bia no police station bia ban wo no di kan fa woni pakro no ko ho ansana ebia woni pakro no asia ba beda fie wo de na beda ho why because obeda ho no na ade a cheye ena senka wawu a dora ka be ko asem sei so wahunu ka be ka asem sei Akoma FM 87.9 me pa cha momo de ana mo fa ni full picture ento so ma me sesi ana yen hwe akora no because sesi me ya na wa fe wo ma me Pacho David. O fe no ho Pacho. O fe no wo fe dada nso wo fe wo nua keto ano akua wo fe no mesi amusuti kasa amusuti kasa na mente wo fe wo nua akua nso Pacho David. Enti school na mo kono sesei kwayase die no mo kwade ne ye ya kire mo Pacho wo chere ABCD 1 2 3 1 2 3 ani kan ABCD mame A B C D E F G Akoma FM 87.9 K M N O P Q R Tuguso wuti ana de ya ni kolom na etwetwe komo na nyasam keto na ya ko breaki ena se kolom se amena stina hwe no 10 grams are wo timin kasa na de no odi ya ne nyasam keto emom no bomode ya ne nei wo padua ne pa bia di na fe wadi amen breakfast no na mane nya Tom Brown bia ne Tom Brown papa ne Oliver cereal mix ane eno ne Tom Brown we na bia make afọ dia ma wo bomode da na ma wosaka Oliver cereal mix no ebi na ede anwade ne wo papa enro bia wo sa waduanem ya wodi esiesie ne padua no emma woni padua ne sisi so yi yade awodo nyina firi ho bo ho ban
free yade ahodo ho no Oliver cereal mix enuane ye de sanuane no ni nyina bia gumu enu nti kwara kwacho de Oliver Tom Brown Oliver Wine mix Oliver Millet mix Oliver special mix and Oliver mix wo ko supermarket ya say wo mu nyina kwa kwagigibi so hunu enu nti Frekema Line Company Limited was 0507 169417 0507169417 and 0243549496 0243549496 say offer sa number ya ubenya Oliver cereal mix ni bi e de akwa go supermarket anampokra say o provision store ni mo na kolom we say ama Ernestina edi ade na no de ye ho ma wotimi pa me kromfo nyina den no pa kromfo se dana no pa bi me pie me ni jaye no mu ho no mo me pie abonten me bai di da di machi na me Stephen bra me yesa me kwa akola na ge ya tamakola no kromfo station se amafo ni mi wo kromu wa ka papa fe do bias kolum jai wo de memfinu na de ge ne ye na wo pe wasem eno koda me sa ko fie me ni nya kasakasa sa ama na ko papa ho village eno so me ko ya akola yi tata na afi no wonante ohu mi odeda obedi mu na odibo odi machi me fa na ko omukuro mu odwena se akoto mo ama no geidi kromfo atamakola im dem o ma me ba ya o ka chem sa obi ani fie hono na me be fa akola na ko na ebia na me ko ya akola na bibi na mba na asem ka se akola na enka me ho na mo ko kan sen nti ge ne yesa wa yesa nti anwumire na papa frɛ me pa ma chew e wo sa asem no ansa na me ja bibi ama na ye de kai nti ge ne de bra ma bra ge no ge wi odi misika me bonu jetira no wahye no odi sika me bonu jetira ma bono no samo nyina metimi ko fa samo adaka wo betoto no wahye no me wo ton atamelo wo ba kuma se be fa apo ni nyina wo hye no ye adwuma ben wonya adwuma bia me busa so be sua adwuma so sua adwuma obedi dwa beginning me man start temper bo aton me man 3 million ko fa pa bo kuma se anya hwe echi man 5 million hwe wo sa ton atamelo hwe tese watonton ne ma bebre wo bonu jetira no wahye no wo chenchena mton nyina moa nti mitu kwan so a menyeska me operator menyeska na me de amana ne se won fan to accounts move na won aye den adi sika no man sika no adi sika no wo bonu jetre no ahye no ti wono mo no wono te se me be ba no no koto pen e no wo twere wantima ntwere signature ni nusu minim se wa twere accounts odi ko iska wa nyese ko iska no wa diska no ti no wo twere de me se won fa anya den ento accounts book no wo twere no wo twere wantima ntwere signature ni tese na wo de ma mo twere no no ti mi ko du no muza am se na de no wa twere mu na me se madam ntwere mu o sa wa twere ade ni mu wa twere sika no bia ka me se madam ntwere mu no signature nye na twere me ka say na police amoche madopa na nyumle 11 eno mu jame eno kra again na me bie susu account no wono na be sebu mu ken sa Akoma mbe mi eno ko mu be mi 1 million areche me ne ge no ekọ ge no papa busu yan wo ye ko ye no o papa busu an wo se an wo na twere mu ero kra na nyame kra ka papa boge no sika dodo sai na wo susu se wo de ama no de abɔ ne dwetire de ode hwe no ena ho nim ma bebrebe me ka me sesen kra mintimi nti wa bɔ fam bebrebe ge na ba ya ne de me ka se me bibi me abra bɔ kɔ so na me bɔ na ge ya me de na ba ma bio store ama ge ne tia no yan hwe kolom ne Ernestina wa mo ba no very nice girl we dia was a kolom de kolom wa obey was out there na wada wa hwe akola na otimi hu akola na yo bia no be ka se wo sem sa mabuzu afo kra de me ma me kuma me kuma kra apa ma me nyinu na mo fa nsusu akola no bi bia ndim na we ye ono akora na se me ne no mienu no tama we nyina na no ma me ajai nti me ko fa na ba me nchen wo de mo yi mo be bebre wo yenyi we de ye hwe wone ne ba no na eda mpa so kama wo do ba ne pa wo no madam me ba de me fa ni agro we nkwa ne wo ba me we nkwa na me ba me yeso me ma na ye me ma me nsa ba nim nti akola no me friend sister straight okay me akola no de akola no kra mpo o pe ma asem so ma we oba mo ze ya me de ne ko ma me okra no wusu so ahu nti dia ga ne ye de me ka se ha me a na me boa e ha mpa nti na me di kan ko social fa ma hu do mo ye na de na unko ni krom oda no de region unko oda me ko ono mo da se hu se omo no hu omo nsem kan ni yie se wo kire se wo ba fa we bra na wo kwa wo de be de wo de be ko ana me ma me so se omo nye wo kwa wo be obibi
Obey one in the train, you know, one in the train, fear by saying. Men net now almost by 3 years. 3 years, obey no door. Barna dear, me to make us an order me mumu dear. Because in Tokwana Dawson. I didn't talk on about. Just a walk or make crown back be a mekaipa, down be me out in Miranwa. Me call for me, and one of the top brackets here, 10 cities. Me buy all I got in 1 way. Now you are then, Mencasa, your mammy, me and a masumija. I may ya my dear. Into who come bankuna, me ya my dear one chain. Was I didn't have them one a ben. I was a baby at DC, then a chess a ben. Me sorry, I'm rather than Mabana, ya, I bet a banner, dear, she, and one a guabusian. Mother done the Mecassa and Hammy and I'm a boy. Oh, no. Because I have me buy a make and swat him the dear, me was a mean to make us out. Into me na Makoma ba. Oh, mean to make us out, we do or do attempts on your demo, we do attempt about Tim and Nipa and Tim Wolf when you know. Akoma FM 87.9. Now, my friend must say 1 cent, 2 million, mamma, and I'm a fan koto that you be a sell machine. Was sending scanning one upon them so. Once on corner one by Iran and Rye can be Mamma quite. Was I didn't tell Mancas or Roca Juana? Minim Santo Asamana Mecano, a Danen Toqua. I may have me south from where we be as we chip on at the Tunamuri chip. Hey! I'm an Estina. I'm an Estina. Asama making me dance here. Me feel rare having. Why I dance here? Why you chip on a channel and we chip on a channel and Muri? No money is your mongus on Caho. Madame, Mrs. Adevede, dear, send you off wow. As she mission, Miss Onomeno, Mensari made a bona. Minya by money to me, Bassam and family summit to me, Papa. In some mood. Because me family some mono. Now what habono? That man, yes, I'm a tabono, but me mono tent and banto dear. One I get a swa wiki curare, intimate of you. When in the quan, our bono, men in the con, but yes, I be a brought some crab of the end. That's what Papa saw bono, Papa saw bono, and I may say, a woman, do obey me a baking beat said, you are muching me to me. Sana won't mean chain, I'm a baby, I'm back and bed and talk. Ana dia ntokwa ba akoso ai dia mebo no eno so ba akoni eno so wo se ayibia hono Stephen Konwa pompo wi na msika aka mu na se neta fiewreje 20 live ana me dan man se wonye se neta me kwa adwuma oba hofa 20 metua na won fa we ni nko o insurance okwa ba ya wo se neta announce wo masa atwere adura ma no me so me kwa adwuma na me machine se me ba ya na me busa na wo se wo ma atwere adura 20 da man na me se menti ase nipa wo insurance da me ko wo se an ko wo die tine ko bo bi mama ne nyina asem me de kromato so me tu moto ko du wono ma wono krom na yi o ma hwe insurance mpo apen for car no mo de hwe no eno ano mo so mo disika mo je no so mo yi ni folder 250,000 na se me yere disika ka na hye no me ba na me kan wo hu se ma tene to no de ne omunjai due ba what to bia ne ande madam me ne ge ne di na ne aden madam nya ize me ti ge ne correct me wolum me nipa wo ti me bom asum me ne didi se ya me tu no fo se fia ya ti mu no me nsi dan obi fie ne ete se si am so so me tu kwan bibi betima ya ti fie wo fo no buo mo bibi ya se si o mo na be so mo ansa na maba woni fie wo fo na ni hia wo wodi fie san ama no ye ma se be 23 years oh ana unso won fie san me 27 years. Wow, one if you off war be an issue, and you have an if your crown, me intimate. Then now, Suban when you start Yanua, no one yan any many say, you know, yes, I know, yes, I am, when you move, to quite can't confess, I will free Semu by, Bearman to quite can't confess or say 1 day, one to nothing. I don't know to quite decay. I confess. Not as I when you bear my who's and when you bear my foot from your man, drop or didn't want to. I don't see first day or no me heading. Okay, well. This is so crowded, so say, what worry? Aye, and no, so worry. They say the one while it's on the bear manager. They say, I dear bear pan, we hear from Anestina. See, I'm the Demiana say, Aqualana dear, Menin, we mean to make us Aqualana Yanaba. Intino Aqualana Sacadiac or Frem cried this free war, can have me. Me, I'm in Aqualana can. And I was Aqualan's bam and I'm a Timmy Remember. Until I'm a hand down heading, and my down one time cram on a time on son or 2 quarter of Bemaso. Well, we say Ebia now bear my judgment when you are Bracoranas one. Madame Bema 70 and dear, forget it. Now, bear ya winning it one now. Bacho on your cry. Hey, sir. Also, all ban no kuta baketo, no kuta baketo, cran, no fans of Baffy. Me and my friend Aqualan, one nante, medina to school mukra. We ban will coast with Debia, Miss Benny says it is. Medaclana to school, and Aqualan come. Namian Casameba. So I did again, yes, because I have said, cinema, we minim so co school, so on co school. Minim, madam, and co school, till I'm banana bread to send me. To Amma Ankra, ya quantity and crab, baby, will be a. Can you ever so catch it? The American man says, 1 family, 10 years.
mani abere pa so onum se wotimi hwa akwala fa me ba mere me ba bi odi akwala no na mo ne de me mpesa odi akwala nkogodi 7 months akwala no ba no wonte me kasa bi dagate nko an wo ka nti ne kasa wonte ase wo kasa no ho a dagate no odi be kan kire wo etiesi a wo kan dagate kire wo obedumre bi no odi ko ware be ma wo mukuro mu ni bi be ka cha akwala no se papa wu akwala so ntitwi wana ko ka chen se papa wa ha it is hard na de me hia me ba nti na me de abedan ho okay anu nti eno odi aba beda ye ne de wo se be ma ye bia no wo ye ma no pa twadua ne wo to ne ho ne ma nyina ma no me se akwala ne de mpaboa me fie ofo kra ya dance me firibreku mu ba me timi se mpaboa different akwala ne mpaboa boto ma me bande me fani ni agro me a me timi kodwom ton tare mu chese ye ja ekra me timi koto mu ne anwa ne ne ma ne na me de abre no okay we dia wo bi bese o se de opay ye nya de onya ye nso ampe wo ba bi pese ko nya ba ma bi se ye na wa sha kra no age no ama ne hwe na akua na ni abre kwata bible ye ne wo de kanchi ye wo bi so nya bi ba ma o pene ba eno so so ba no o se me fa ne ma no wa hwe no se wiase ba kra de ewo mu yi kosi ankosi koda ankoda se koda ankoda de ne ne beda enti ene ye koma so wa heba clinic wo ne ye ko na je se ye kwa kwagya ye hwe na mesra wada wo ye oba na wutumi ngo wo ye ba ma wutumi ngo mesra ho mentra wo me ni ho fanfa wo entwa wo mpoa enwudwe ye de stroke ana diabetes ye fibroid ene da wo ye mo wo free aye kabu wo gina wo nanso je se wo ho ne makra wo ntotoy fibroid ene gu ye mo mesra wada bomade ye ko mansewa heba clinic na ye ntutu fibroid ni na se emfa emma hepatitis the obeka hepatitis eni adro sinihu ana wo sa ye kidney no ene ho atochima maybe ba ko pe ya wo beko clinic ba ko pe ba ko da pimu manso heba clinic ya branches du emienu mu a wa man Ghana ya to pete na awoswa ya je no enye awose ketu akura yase beko ni di fata no a na efata na kono enu ntime se wada bomodia na ekomanse wa heba clinic ya headquarters no e wo Fadama Bomde Washington Bay nkran e woni e wo free screening no channel so ekoso ni kanika e wo ya branch no e wo Anwuraga Askwa New Road ya ne Mekom warehouse ene di ehwan mu bomodia na bra Friend 0503-528011 0503-528011 and 0549 648362 0549 648362 o friends and numbers here bejo so maso ba clinic na wasese agese wa ma na bom no share so ema me ensese dia u ben medro na u ben medupa aye 3p garlic mixture 3p garlic mixture aye 100% garlic extract na say natural plant juice e won vitamin minerals vitamin C and mixture wa da bomodi na bra 3p garlic mixture aye purely organic extract ne de aye na eye adwuma woni padua ne mu wotini no yi ntini mu nyina nane srade adeda wontini mu memogya timi famu na edi afrusa ne ye pa ne padua ne mu ema wakoma no eboyie enu nti se wo pedro 3p garlic mixture wa wonim dia garlic eyema ne padua no ebi immune system ma wonyare rough ena manage wo blood pressure no high blood pressure onya bi fiti kromu ya woni wa hawa wuhia wo fiti kromu nyina bekro na sugar level no so na chese a balance no obi was me nsan me na ye mititriti ana se cheme wa ye kese dodo ye ba benefit na ma stroke anwudua ya de asthma na bosome ebekọ wodwo so wote ya wodwo so antentem ana wafu ya na ye kese na so una de kro no so anya sikafuro sense ba bia wusika level wo no ehwa na wo stress winya 3p garlic mixture pharmacy ubenya bi ho dani herbal misi eba kwale na kebo apidank angelos na ubenya bi piwak natural yen en yede edupa no 3p garlic mixture begya so frayen ewo 0248 928824 0248 928824 and 0201 000021 0201 000021 so we got 3p garlic mixture no ahwe wonu say edro no egu
glass bottle mu na ne ti no ntia no eno eye kokko red na fei eduro ne hono so red eda ho sei na 3p garlic mixture no etie sei na tie ema wo bi emphas kwa na ne wa chenchina sei na tie eduro no o ma fodi ho dance eno nti bomodia na ekọ jodi me ma bejafo akwaba Pastor Julius mo akwaba Akos ya mejo super Nana Kuya, Akwaba. Yeah, no, Mama. Pastor Julius. Marco. Column. Oni a Menestina. Column ni Ernestina. Marco, yan sha sim free Prince. Prince, Prince ni Nana Kuya. Prince ya to nkra ase obeba ase o ma. Marco the last week oba na ye ka say mema bi wo ha ho. Ono anim say asem no odifo. Onye na adwen so obepa abua. Ba me obusami ameka say ane. De on beka bia on se na no abrante ba yo so me de no mama sa me ba de mabusa bia meka say ane. Nti me nya ka say ane de ya se ne ya hwe oba no ane me hwe no. O se ade no wo ye yampa ane pa cho me ye. Se woni hwe ka. Afa wasem nyina ka wo ye because wadi kan agi atum. So o twene tan na wo bibia wo ka kire no. Ba we de wagi atum. Sa na memma bebrete ma ko na prince nso me ye hu sa esunu wa prince mo. De bia me ka me se o panyin kira ane ye oba yi. So pese wa bra bo si wi a na ye oba yi. Prince be na dwese bia wadi amanya na na kuanya nti okọ he obesan abo wachi obesan ba enya adwuma na wo ye so obi na mu adwuma ye aniuma betimi atoto wa brabom ama wasenya san wachi kura ebe ye osan no medi wachi no eye bebrebe nti mo prince nya na dwene se manya na na kuadi adi ntemi ekọ yesre ne boss ene Kofi Job dia me ama sore ba yesre papa Kofi Job omo mondan because oni nkwala na ye adwuma nti so omo ye mo na tete saa me yo sure say wo pani wuru anu tum bia eyeye ti e be sere ye wura Kofi Job say na kwala prince adwuma ode adi nanakua no ye ne nye ho omo mondan no omo aye na ye nsanka prince na amwa bi se so ode boa akola fefe we ya wawo ni wo ba ye ma akola ya bra ba be say wo ba ye ma akola aye basa nice girl we na dache wona na nyame na nkasa no ya na ya kasa ono anso ope obi ti atwe mo te say bomb pae ma ko ape ba ne bi onya na odi Akoma prince anu say prince ape ba bi atana za kwa so obeden enya na sem obi so kuta ne sika e woni fie nka onya ba ne bi a obehwe na ma dache papa bi apie na amro besa ati agu yeso ma ko mu frefa ayi obi ma wo obi na wo ma wanya na sade ene adu sa mestra prince bia bi owo biara minim so otie yen prince otie ye frɛ no wa ototo ba paso mo frɛ no mpɛso na me ka sa mi wadwuma mu na mo he ma ko ye no wa kasa wo so beba na ye de na failure ana wo so beba aferi efra wo se na de minya ho onti ye ya wada ye de wo hye ye wada nso a na me ka kyerɛ prince wo hwe no hu yi ha baby owo no mo nya na dwene se me say yen kura ya nya na hwia boni na wodi na nkasa ebedi nya ebeko tia no de ode ya akua no se wo so hwa akola no sunne egunu so na akua sunne egunu so no men wo so ma no no hwe no hu yi na busuanfo so etie a omo nkasa nkyerɛ no baby na yiri wo so wasa akotana na yiri ho ana na yiri nti ohunu say akua de sabi wo ya atantan de onye very careful okay me de me wo ka kyerɛ no so obetie futu ebebo na ko afe kolom na so be wo ko fa din ato wo so wo si kolom be de yemfa obanwane be de yemfa ma ko hwe me de bia meka abrabo aye boy awo ene aware ene sa ni nyina ka abrabo ho na se wo ko no anko ne kwan so a but kolom die sabi wo papa ya wo kase wo ya aware se wanfana nkwohye kokon wo mo so wonya ne ho ane de na mu wo ya aware se abrantie bi oba no aka se me ma wo nye aza good ompe no fine but ne ba wo ne na wo de ense se akwa no so me ko twambe ma na ma nya ntwa wanzam so sa fa mpio to kan e de se ompe koloma ye no ni asem na mu ni mu ja de e so na de ma no efi se e wo implications bebre o ma ko sa obi awo me de akwhye onye we de e wo implications bebre akola na nkasa etimi e ma no problem sa na wo parents no so a wo yes and e ma problem etimu ma ye ma enya asema ansa na ade me di yo se si apa ye ma ko Ghana highway ye social welfare for any other institutions nti omo ye omo dwuma yie de ade se me di yo apa no ade me di yo was because unim anu story ye o de akọ social welfare ye muya no
and don't dey no your mako akure obi di beja ni on ko social welfare ya toto papa so say obi an se dem ya no and ne di nso ko so ya ko social welfare o man pam but o mu bia nka beba ha ara na Ghana ye hu say anu ne nso to ya eyin fa kroma nyina ekum ni pai enti o man ye nyina ye ne se nte be boye ya fix attitude ya fix we o man na be fix ho say ya mo ho mod say yanke se nso be ya ntoto ya what obosu na ketu ya wie ba obi de o check ne kra en say anu nso ntini etu ya o ka mako nyame be tue ni pa be ka Ghana ha anya ye nyina no engrofo bi wa se o man pani ntimi antwe o ma so nyame na nkasa o be tue wo muka am se sa de wo mo ye no o mo price to pay to mo nyina o mo nyame sure Pastor Julius na ten ka no na me nua be Mary Kobi o se Maa Akos mama mi sa wo bibi o na maintain ye ma bi ase Ghana constitution no anya bia no kire de wo ye japa Edie na kire se Ghana constitution ye ka ja kire se hwan ye ja wo pese wo bisa se amamre bi so change constitution na me fa wo ba ma be ya amamre asa me de akora na ma eno ne de record bi obisa that's right agree me ma isiatika wate yo mechirika se 21st keneke mechirika se mi sisi mi chepe etututu wa ka ho Ensio tutui wutumi se nkrofo SS bi sasabro no afa na ebeba wonya so be ko 21st keneke to se etwetwe eye wo ya firi wa akosi chese wonantini ho no woju wanye usori gina wanyina wonti wutumi nya dwuma 21st keneke se wo ye siatica expert enu nti bra firi wo no yade bi yada enei agigi wasaba mu firi wutimu nwi so kwasi wonama reso no mese wo da 21st keneke ye ne wa pomdi adwuma ye fo ya wakwadere no aben wonim yade bi antini so ye obehwo yade ama wade ho every yade ensem lab scan ye wo massage near the machine so treat you na ye wia ye ma wo bibidran maka ho yade no so fo okwa wan samedium 21st canteen there 7 a.m. pepe na bo no aye ready ye branches ni yedu en kind of me market every do dan mu kuma say ehwa overseas ultra alpha radio sunya ne tachima go so sashi e wonyina no 21st keneke ya to apete 0540 311 0540 311 311 na akua ne prince akua ne prince name wowo okani bere wowo okani bere obi say adan na akua ye say akua adan na wo kuna gede na akua de na wo ye ento wada ade akua ye nyina eye ni bere se say v o se v age ni sika o obesa chi akua onfo hu se eye nua damfo se say eye ne nuoma da bi onu na akwaje bosia no v na akwaje ne nuoma na oton eye bosia na wakwaje ena omiya bechi yakua de nani abiri nyina no no se wanka se mu sensie ya okohunu prince wehe etina nani abiri ya wafa bible wa nani abiri nyina o efrise nanka wonim se anka prince se de usi ya wano dededen dafa ya wo bedafa wo hu a wo ba ya wo hu kaman se de nka enne anka wo wa ha no nka wo beka bibi a kire v wo ho sensia o v o wa ase ho ne ma me ne age na to hospital enti wo ka se wo ba enti ya nche v bedru ha o ye v dan o v nim se enne wo hia no nanka ne 4000 na wo ho no anka enne wo be ma ne mu e bia 1000 na 2000 na bosi anka wagie no nanka wo de akwa akote so sese na na akua firi efia ha akoyi asembe na okoka kire v ana v bebe fia hai asembe na obetie firi ha enso wo ye wa no dada prince na wo fra v misro na na akua ba ma ne ho ahwan o meje ho ahwan saa na oba wa buwa usei wo je wu ni kurom ama wo de obedie de wo ba no mo ani asede enyina aka ho ye ne boni sei prince hweyie amma na akua nkoya wo kotere ntale da ho na yaba ya wo kotere atale da ho sede nani esi abre no nani abre yie mesra na akua enne me de mkotodwe egu for mesra no name mesra na enne omanenya last ma mesra no mia me ne prince kwakasa na me wia maka kire prince abusuafo se mesra no prince owa abusua oda abusuam enipa na wo no ni nuane wo bi owu sensie ya ye be hyehyɛ nuoma ye beto nuoma ye be ye nuoma sese ye ka ba omfa se sika ni nyina amra
na omum na meso te na akua na wowo okay ni bre na de wo ye ni nyina no so eye ya wunti na akua e de ye saade no enti mesra busua omum meso asem we mu na ye nka ne bre na asomdue nye dan emra na mi kokolom so kolom eya nyumo ma ko Martin kolom edebe Martin kolom eya kolom nisu minim to dem ni mani kolom ano sa nyo no dia ye ni din no kolom na ewiase beni se de wusika no ewiase beni se na akua ti hesu kolom so ba ne atam na kwoto baabi no na ne papa sa abusa wo se maame oye nantwie ni ayen no na onye nantwie ni ayen no papa wo so wo gi nantwie na ye dan nantwie no wo so wo gi aye dan na onim se de ni di nkan kasa ayen na ne buofre ye papa no but de akire ni be kasa ayen no na nye papa no ampa kasa no nse ebesesan ye kire because obi a wo say ada oye nantwie ne wakati no de ne oba ye no ton na ye dey asesa papa onye nantwie anka wonye nantwie oje ne ba emu nso nsene mra no munya isa de na moye no na kofa nantwie kofa sika ho ahwan kofa konfem ho ahwan kofa ho ahwan free he na wantumi anhwa akwala na wei pa sebisebio ni nyansa ene sei ni nyansa pa ene sei obra mu sa de we nyina na mo de moje na mo de yam hu yiye na wanhwa akola na ni nyansa ne sen sese wo se wo pene ba hwe nanim na wo hwe no obetumi ahwe no wanhwe no ayede ne beba ha beka enti wo pene hwe no so yesra busua mo fa ne mayan ni ahwe no mo ma ne hunu ne ba wo se ne ba wo ho aka ka asem a de kire no fa ne ba ma no na ono de amade waso na ware a onkoso na won ware efri se ono no wote ho no ana wone ne ayi ne driver ne master na wo munyina echa wo mo ho fa e ma bibi kobo ne be ma so anka nyame nko a wo wie ye wo sa aka kire be ma ne yire se wo sa afafo na ka kire ne se oba na ene ne na wo so wo ti adwuma mo wo hu se pra no wa ye de wo pra enso wo se ne be ma yare aye de abam nso no so pa yisu wo so wo pa yisu enti wo de amade se wa fa ne ho a ama mfa ne ho nko na mmom yesra ama abusua se efri nna akopem adwuada omoma ye hu na akwala no na ye hwe ye ba na ye ba omo ama ye hu na akwala no na ya nhwe no a ye ne abusua ne de because wa nhwe no a anka omo wo bika Maa Akos medase me so medase papa ne mom no time also time ya de bra ato yare ye no so wa pitete na ate akọ wontimi ntibi ngumtimi ntibi nwe ohonam tutu na nse pa me chepe me honam time na agem ye ti time de me kanfo ma obia enu ti bamode na wo so kwaje wo time ni bi na no na bebo papa ama wo ho esese wo so wa pitete beba afei wo honam ya ni nyina ebe free wo ayeti time wase ye de bre ato wo yade no eso adro beji watrema enu ti kwade kwaje de na KNG Herbal capsules so amuo na MBC immune system no enyu osi akwan ema yade bi antimi mbore ni padua ni mu na enupa mienu time Herbal Center ena ekukra kofaba KNG Herbal mroma bijana osato sumo na akwa junction kwalena ka ba dani eba misi eba PFA have made Ozone Chemist Apidang chemical na eba shobiamo ubenya time eba mesha ena KNG Herbal capsules ni bi ho fresh 0244 417 669 0244 417 669 Kwadam oh yeah ami adom omozo wan fe me do mase ma me na mabofo bi ase because dwumadi no mo ani kurekure mu me ma Mary Dako wo London ya me shira opa say o shebi my Sister Teresa Boat US ya me shira ama Manson ama Eradi shira wo Akoma FM 87.9 na ma se wa wo ma me se wa Florence US yem brother Shaman YBC aha chama why Eradi nyo kese pa ye na wase na ya chia chama why no na mame munwura Edum Africa Market okay ewo Browns yeah Edum Africa Market sister eti friend Paul mame so wa hunu Mr. Wusu Edum Africa Market no kwasem papa no nyame enhira no wone ne yere oba eku amponsa papa bi oba eku amponsa papa bi mianom ne papa bi na ka ho
ai ya chia wo no papa Mr. Hetty every poor man ahome no soro ya kwai ma ewiase ya bamu se nkaye ni ya bamu nkaye ti ewiase ase so yehunu ame a obo ni wiase se de obo no ene ye ni ode e bambu taya a ogina so de yen ye bamu de esese ye ya ma enka ewiase we nka mutena enye ya ma hwe ma de bia me ka Africa ye mpacho ewiase nyina nyame bia ye na radio Yesu Kristo ya ye Christopher ye di na chi a ye ngidi e kire ye nse okwa akosiesie ba bia ma ye no abefa yakoi enye Ghana fo nko an Obama ye Obama ewiase nyina ba on say Africa ye mom ne ye prese heaven bi o ba bi ye pre wako is Africa ni bi e bompa ye titina Christopher heaven winim ye ya say ye de no asase na odwitwa ye no ye dia ode ma ye ya bese no enti ye pekọ ye free ha ne yakoba ye si ba bi de heaven yakotena ho ne yakose ho nso so obi e pekọ garamse fo pekọ akọ na gold na wo ayi no heaven no o mako dwiridwiri ni nyina afa obi e pekọ yakọ na heaven ba oni ade ba ko mi woni se ewi asi na wo ho ma e wa wi ye gidi se yam yasma wo kebe no kore na nso ye nyanko ye esase ye hu yi esase ye di ye hu ni esase ye di nyansa ni nimdie bobra na asetre mu ye dema ye ma ewrade anka se ye mebre se de titru ye man Ghana ye bre no eye nipa bi na antoto ne ma yiye na ye bre hwe yes ye Christian country Ghana ye ne abre pass ye ne ati Christian somase obi challenge mo ye boy India fo di ye free enkura bre na ma ya ka che se India omo ya bosonsom fo me boa omo sum omo ye Hindu fo omo nyame ye nantwie aye nyina ye gitum se omo de efie bia bosum wo mo ye te ase ade no omo de abosom ayi wo mo krom yiye ne ye pese free Ghana kwatra India ho wusu ye Kristo ni wonye bosum ni wo bosu obi de bosum ye ni kro yiye ema wo twa plane ticket wo timi se wo sika nyina 500 million na wo de kope kuro no so atena kuro na wo se ya bosonsomfo kuro no wo mo na de kunkum bagia e ba ye enne obi aduane mutime hye because of kunkum bagia adua ebia wari yegu because of kunkum bagia kuro na wo se ya bosonsomfo kuro no mama China fo nyame ni even though nyame no kura me se opon se wo mu ni nam biom obi se China ni se nyame wonu ani ma de kuro Yesu aye kan he wante hwe mama wo mu dia ne hye wo mu niam wo be ya wo mu di be di asase so ba ma China fo no mu nyi Kristo ni na ye condemn wo mama na ye twa plane ticket ye timi tue sika ma connection man ma 700 million se be ya benya kwetna China ni ye kodi pa krona wo se ya bosomfo kro mu nyi nyame ni o mu nya papa no kronu so na wo pa kwetna no ye nyame de eniema nyina ma ye ma wankame ye hwe nkudi sika kokko nkudi petro ade na ye free ye mam ni ye kodi power amanfo aman so ansa ne ensa koya no kire se enipa ma asase so tena anya di adwembone ye se ye no enye ne sa panyimfo so se de o so de to wanfa nto ma e free to eno ni ye bre ye o eno ni ye bre na nka institutions a wagana nyina ma obi ye na dwuma yia nka bre be nka wumu enu amekan hwe abranti what man yim obi wanyim obi ye no akasa prince wajia tum sampa ete sa obey ya wakofiri ne niam asaba 2500 waka ho asem wa abro ewia abro enena mayo 4500 wotimi kwaje free ne hokoto matwia kwaje se wo boa wo so ma na broka gu ho o ma na broka gu na wawie yi wani na owie ni afre wa wo prince sesieti o aya kuro bi so kura nkedi ne picture to wenki wo makwayere no so ati ase ekia kwachi no kura de akwahye baabi kura wo de ase prince wo ni ne mo to pakọ obi ye na adwuma na adwuma ni ye yi no obi ye bia no ni pakọ na ne bo afu so wo na me kire no ti wo mo akọ mfa mo omfa mo ade ne ye sa prince ade na wo ye sa ma ade ba ko sa ye me ye wo wi ase ne se prince say wo bi enua ba no onu ne nua ba ko secondary school asemu emi nya kanda meboa samre ni nua samre wo turi nua mofo hwesuko school say prince ni nua ba akroba to so kura phone no chat with other guys obo kanka if you say hwesusu ya mama no be ni pakese ba wo prince otima nyim obi ede eja kwala abo ne so ama abesi ne ye frɛ wa so mfa panyimfo se de obegu betwa prince umkokura bom o yare da hom dwene ho yie na se de awia setie no se woni pantua wo ka nyame tua wo ka nyame tua ka se twa ne se de obegu biara na betwa
asase ya ba so no hwe de bia me kam sema so ko bi afom ko wia ne bode na wo de ne kono kora nim senya na wodua no bode na wo ne no me awodome wo ade bia ba fafiri nipa nchen na enya wo na ade ne ye wo dia no eno me di akire yensua de praise bina me ni bibia ka kire wo ade me ka ne se hwe program ye wo mama de me ni je wo ne se dia wo se wo mpena wo to atwene no obi fa na e ne japade hwe se prince se ne ba no onhwe no a ye benye nipa mo betima boa ye na yetua ka no na akwala yi wabeye abaye yi dia na nso daache mama enipa bia ye ready crap akwala no agina hwe no ti se prince so won timi ngia kwanhwe na obi pakwala no obegina adina tom papa bi so na watetinam na be nipa kese na prince kai wo daache kai onkokura bom kai wo daache wo yare the home na prince won fa ho ni da se de ye no sa na be ye ntimi de me ka cho no ma abrantie yi kolon ma hanso education de be ma wiase ne se hwe ye nuanom nodness ye sema ne die kwaso obi nkasa ntiam na musu munti asem wayiye ye ba ye wiase no a ye nkola abrem ye tu ye fo no na ehie da sebi asantefo eni esiremfo ente mama na wa papa ye beti ya wudi agura ko se fie no bi kura na o ma ne mo ma wo ne bare na ye nam Kristo so aka ye nyina ye ho bom aye ba ema na me wo so for me gina ma sorry dem fire word ministry let me preach ya mama makasa there's no difference between Asante and Nordness ye ko Kristo ya ye ko na so dunu be bi enne mo pese mo force wa na mo de sa ehie no ebeto ho na se ye ko kan mo be ka kire se condemn na kan se bi wa Asante fo ni sremfo ehie da wontem eye mo amusubai mesrem panyimfo ye nananom mpanyimfo a sebi mo ye Nordness amabetena ye mayimu na tumi abekura mo because me no kase sebi o okona no tumfo ahimfie kura ye wo ye nanadum Nordness a wo mu de hene wo ho a wo mu sum otumfo a wo mu kasa ye tie kumasi akura ye ni kura no obeti asi ba bi di Atenga Junction odi asi Atenga Junction sebi o wo ye Nordness ba so ni di na da Asante ye yasase so alaba ye de ni die mamo na nso dum bi a mo ye ma ya hwere ho ma ne broso hwe amamre na Ghana mra ho enso still mo de mo ntiase amre ye ju odwan ye ju nantwie ye je mpreko hwe me de me ni problem wo so ayo amamra me ni problem na mum se sa na ekode a enia me ma ekele ntwi aka condemn no fo nyankwala de a me ba wo se ekodwo enche do awale metu no fo se wonnam na wo hia se bi oba na be wa no office ekro we so a twam ko se sa no mo de bade a ampa efiri se minya nantwie no ena minya mpreko no ena minya sa muruburo no mi anje nkuku no minya sa anje nkuku no emfa nkware ba abra me tie santima mi kura me bekura 500 Ghana cedis obenyu oba aware minya nantwie minya mponchi minya nkukọ minya mronoma ntini ye sebi producer de metumi bafo ane se sebi producer sa kura so mesi sofo enwa bi na se mi afana sam nkoi na so ma enke nyina ke kurakura ye ho eno ba mi krom pati na matu akozongo a mama sebi Asantefo nkura ya na aware wo zongo ko aye fe aye ni je ya ke ho bom ene mo zongo okwa sebi o akanfo ya ni gu ho wo ba alaba sebi akanfo ya ni gu ho ya bom ka ya fura sebi producer mama se sremfo nkura me se sremfo nkura se ni esi nyima Asantefo nkwa la no esremfo nkura so mo wi nkole ya so mo wi wo mo womu ni omu wokura omu hye krama ma heading nanso free bonto yenyu obi dwan yenyu obi nantwie yenyu obi akokọ nanso ya Asantefo nkura yi kọ yenyu anum sremfo wa ni ebubuka nantwie emro no ma yakofa na hene yakofa nantwie ne mro no ma hene sasem wo mu hwedi ye me de mafutu ano no anye sa ya hwe asma papa keka kira da amen enso ne twempra ohuni odini ba fie ma muti ye bi se asema na otuchi woni na wo ne ba wa ya wodi nam tachima na besere ko bro ena na ma mese papa se woni oni na wo ye e ba nya ni moja se bi nya ni be ma no ba ade na mo ye ne sa ade na mo ya kwala ne sa opana de ahwe ade na mo ya kwala ne sa se bi wo fra America na aba ene wo so be pere ba hwa ka mo mfa ma no ka mo dimirika ka blog wona ho ka mo dimirika ko yi na ba mesre me na nanom nana monim nana modawro ma monana condemn pam chow nana monyima no nsibone yasema ameka no kure to dododo mo ya ma na boro so anhwe yi a yensu egina so de ma yenim de be ka cha yenso ma
nanso nka sisi nka abom nka ayɛ ko nka ayɛ fɛ sɛ de buroni ba ware yɛ ba de ma no ka sɛ bi o saa na sremuni nso ba ka hu sɛ nyina yɛ ba ko ene di no mpa sesa esrefo kura ya ho fe kura wɔ ni nyama kura wɔ nya sam ketwa wo na wo difference sɛ bi sɛ bi wɔ ne akan mu ka ayɛ ko nanso still mo yɛ de mamamre na sisi ehunu ayɛ ami yɛ suro mo nti mesrɛ obi ekwa ware a omisa na wɔn hwɛ sɛ fie wo kɔ ma bɛboa ma mi wie ne sɛ yɛ te ha ne sɛ bi Jehovah Witness ni ba yɛ sɛ wɔn kɔ Jehovah Witness nti aware no ma yɛ no basa sɛ Pentecost ni kɔ ware azie ni a ni yɛ de mra saa ni asɔre mra ne ma yɛ aware no basa sɛ bi o Kristo ni kɔ ware kremoni a yɛ de mra Islam saa ni Kristo saa ni asawa enti sɛ wi ase yɛ de asomdwe na ɛtra na de de ɛtra enti Ghana nkasa ni constitution kura enti Ghana ni constitution ɛbɛ kɔfa yɛ ami yɛ tima ware wɔ ba wo pɛ ne wo yɛ huani na me ba o say kwagwa kwahunu ye huani wo don so be ware no eso ye huani wo ye Kristo ni ntimo ware enya yi adai heavy ya ye ko enya ma ye ya ma buru nwa twede amra se o benya mpa bo so mu nyamo ko ma enya akra nkaye heavy ko ma enya ma fia nko ne nyina ya muru ya ho ha ko sisi enyina be wu ne ko bia ko ne be nyame nhira adai anu ayeden papa mesa wada we ye vacancy na jere say adwuma bi akonya bi adampan ye po bi amana tra say yes adwuma ni krom ha enu titie na tie yie pa na wowie ya na jere say won so wokọ na nkrofo aye what nkrofo ani abre extra group of companies as I said ye adwuma for sales executive and afa secretary bi obekuru kire yensam egu enkrata so enu ti wo hwa ho na betumi aye san adwuma wo ya wo yobi wani bra adwuma pa wo yobi so wo konfe kumasi ya nkra na kumasi fo wan na nkra fo na efrefre wan kumasi fo ha ya santase nom ene TUC patase brofio du kotwi sa line so nyina obi a pesa adwuma na obetumi ababa tema ne nkra no de da bi adwuma no wo kumasi ha ti ye pe wo mo wo kumasi ha so wo TUC ha ya TUC intime so wo bi a wo tumi woni nipa onkita mudie no eye kama good communicator mun ye hiamo e wo kumasi krodua yim mesro adwuma no e wo atonsu TUC yani aye TUC ya etumi se wada bomodia na efresisia na wonso enya adwuma no mu kwan fra 0500 009040 0500 009040 na ofre ye ne ye bejo so na extra group of companies no and ye no niema wudu opia ye extra marketing hub ye wo extra reality e wo ho extra debt recovery e no na je se etumi dan wo kama mo enu ti se kwa de enye obi obedan kama ye bro e ka dan ye say ye extra group of companies and no better ye kama ye extra holdings and extra foundation ne nyina extra yase enu ti se wa da na understand me dia to dwane bo mo dia na frɛ mu wo kumase na ye hiamo 0500009040 eye number frɛ na me yan mayo ne me nya nyo na enam na amuzu herbal clinic the penny doctor me say be ma me bisa wonam me enu nante na wo be men yes san adwuma be na eti bo ama wo entimi mu adwuma ka ho Dr. Amuzu obema wo die mu aduro na wo yede sori a wa bo onwuma nopa ye mo onwuma nopa na kire se be ma ho mo bo enu entimi se wada de ka ho ma aduro nso ya mo nka no Dr. Amuzu ma aduro be mo ka tom Pato why? Ye be man so. Man so bi so de. Why ye penis doctor yan kan tell so why ye vagina doctor. Ye de ni pie na man so de ka tom na bi de so so do. Oni mu bie dodo ntemu eno doctor why ye ho adwuma. Eno am ni di nkomo oye. So na pa so ka tom a. Nye mpacho why nye nku na de ye ni. Mama ni de ni so adodo. Ebi ho ayete se nkunuma. Ayete se nkunuma na na kwasa wo ye virgin anka batim. Wonu nya beji na waguru mu agura wasia katima ka ba bia enam ye die ni sa no enti ba choko waduro no mu nyem nteni ye wode abeka ho wose emema ne ye kese no na ma no so ebi mu die ka twom na ache nye nku na die aye na hampo de do aso hampo motorway setie ni aso so ma ko ebi ye fia dodo ebi ye kete ti se nkunu ma e bi so na bia na de o kan ntiase mo die eno so nyina mo ono won kan yo
ɛnìyɛn na ɛyi ofosu rose wɔ South Korea wɔsi deɛ mo kari nyinaa wɔte wɔn nso abirɛ bi a wɔhwɛ yɛn ni egu so mɛma nkwa na mɛma esusu ana ofosu rose gu so ada wɔhwɛ ofosu rose nyame nhyɛ papaapa ɛnu tumi sɛ wada ɛnìyɛ dɔkita mu so wada nsia ni yɛdi ni sɛ yie o eti bɔbɔ deɛ n'akɔ yi na duro bi a dɔkita mu so deɛ abɛkyɛ nkura yi ɛmuso garlic bitters no ɛmogya bɛdi efiri sani wɔ nipadua no mu no wakoma no abɔ yie efiri no ɛmuso kɛyɛ ɛbɛ bitters no so deɛ ɛnìyɛ wo yɛ furu sanforo wo paa ɛna meka no sɛ yɛforo keka kaka ne ka yɛn na pɛ yɛforo keka ya wo yɛ muso kɛyɛ ɛbɛ bitters na hyɛ ne so ɛmuso pii ɛbɛ mɛhyɛ deɛ honam yɛ ayadeɛ wɔn ɛkorɔ no na ɛmuso ɛbɛ mɛhyɛ so malaria yadeɛ bɛkɔ tafo club 600 kumase dr muso wɔn kran Christian village ani prima filling station hwɛ ne mu sunyane area 3 ma na otu dan mu tachiman area 3 imano otu dan mu ɛna tachiman zongo Chinese house a wɔn wɔ na esipon sports stadium junction wɔta kran sɛ ɛwɔ na obutu frɛ 0247 776743 0247 776743 brother boat ɛwɔ Germany wɔsɛ ni abrɛ yi a wɔhwɛ dwumadie live national so ɛma me sɛ ɛna deɛ ɛni ayire foko 2000 bɔmɔdeɛ ne kɔnɛ kɔgye nwoma papapa ne nyinaa bi firi hɔ ɛni ɛwu wɔ nursing training ɛwu wɔ junior high school senior high school foko 2000 sɛ wɔn nwoma no ɛhɔ na ɛwɔ brabɛgye mu a mutu akɔtɔn baako enti akyekyere fo school mu mpanyinfoɔ ne awofoɔ mu pɛ sɛ mu school foɔ no wɔn mo pɛ sɛ metro report wa wunya foko 2000 bookshop and stationery for books ne bi ade a ɛyɛ kama na ne bo nso ɛda fam math science English social studies nursery kindergarten nyina no lower primary class 1 to 3 upper primary class 4 to 6 engoma no ebi ɛhɔ exercise book notebooks bible versions ne nyina no ebi ɛhɔ calculators marker boards pen and pencils sticker pads drawing material yɛde yɛ color works envelopes rulers mathematical set ne nyina no ebi ɛhɔ ngomesuo waka deɛ bɛn ɛna wunya wɔ foco 2000 bookshop and stationery one logo line awofo school mu mpanyinfoɔ akyerɛkyerɛfoɔ yɛnkwa gye bi kuma sɛ KO4 KO5 KO6 KO old plain building no so emu no yɛwɔ frɛ 0544 000015 0544 000016 and 0544 000018 ɛno ɛyɛ number fra yɛ na benya yɛn God bless God bless Dr. God bless ɔsɛ sɛ ekuro atutu ekuro bia ne titiru ɛne ekuro ɛyɛ diabetes kuro 2 years deɛ a atwam obetumi aboa wo na wamma wonu a wode bɛyɛ ekuro no ho adwuma ama na wukura afen so wo ani yare epilepsy henia ɛtwo gonorrhea ne nyina ɔbɛyɛ ho adwuma ma kaka afe honamani nsansa ene nyarewa aka bi afe asabra a ɛyɛ enkwala afe nso sɛ woyɛ pemfo na opese ohwew na unya eba obetumi aba na watumi aba fa form ni bi no ofa form no wi a obekyerɛkyerɛ no waboa na afe watumi anya eba eno nso ebi nyame onshaw Abigail se wono so ehwe ye live abi yate nyame enshaw na wohwa enhwe kwaya no wahye de ama yen Dr. God bless God bless wo waskwa one Presbyterian church ni de hwe ne mo old head insurance adan mu kran Suman, and we Fred Dr. God bless. It was 0243 641 860 0243 641 860 and now 0277 744 434 0277 744 434. Do ada kwesi mimi da Dr. God bless oye adwuma enu ti bomodia ne kwene kwahia no yenua bi so hwe yen efi ebuakwa macro nyamisha Alaska Star Enterprise Alaska what the name of papa the wallpaper the original one ne bia we should be out him sampa we original one and what the German for the near Sonko US Taiwan just a near money or debate in papa and yes over ton one I can just a paint boy to the other buy our cover baby at the amount office and the radio station will be a no TV station and no I saw them and no I make be a wujina be a bus what them even wow they are them crap as well my man in far or bene come the original wallpaper nyame ensha papa pana bomondiana kwai ora yire Anoche Plaza na Mrs. Anoche Plaza ye ben Prudential Plaza ewadum wubenya Alaska Enterprise original wallpapers ne bi ba akwa de mema wu talk to enie 055411 4878
055 055 411 4878 Obajo so Kwesi Juda was washa ye live Akoma Musam was no way ampa your grow fine herbal tonic champion mo je drone no maka jo se no na no na ho ayefe na no me sha ase no you be a di dance ye ma no na me dwam ade no de cease in belief. Cease in belief. Yeah. Cease in belief. Ne say when you tuemu a wo hu say when sama ye ni nyawo. Cease in belief ne bro for no. Cease in belief grow fine mama grow fine. Ma ye fe me ira bom aba so obi aka en ntime see wontime ni di kwagibi. O da o tinka so honam tutu o sorry am sorry kwagibi. Obabu nse nsusu yi moja ne ba wote yaw eba bebre kwagibi grow fine kra no panyina no wo ye fe opemfo de wo boa kra no beto ho a say pufum. Akoma FM 87.9 and into Bamadia na Ekwaji will grow fine Majadrono na dikita heba clinic woman na di grow fine by the cocoa na ye Kumasi me come runabouts ye ben Bank of Africa for grow fine I was 0244 596532 0244 596532 Uber grow fine na grow fine na nakuya Wuruma Fertility and Specialist Hospital. Hona ye chamma no me se wo ba no unya bia wo yam no yaka hoko ta ka wo ho fa wo kunu ka wo ho wo de de enkwala no nsu ahena sa na wo pa ye de ba ma yare be na etete wo yare be na ejojo wo ka ho ko ruma na you benya bani bi ruma ye wesuabo IPT Junction ye be na suabo fitting shop no fra 0204 227 858 0204 227 858 Pastor Sawu baby papa na wakwa kosia driving pa Globus driving school Globus there the one more dance here Marco Globus driving school omo ye school papa omo chira there in fact on say adrova fo bebre o de kan na kwa aso okobankum utia no born so aban no dimirikan aso obanifa wanya school papa anko Globus driving academy honko na okwa omo ebetumi abo na omo bombo dia etraining ema otumi be ye instructor obetumi acherechera manfo so afen so omo eboa DVL syllabus ahodo na omo do fa santete ni nyina mu afen so mutumi boa ema wo ye assessment ne performance no na wo hwe na wo ye saa ne no etete omo aba hɔ abesua de no and afen so best infrastructure serene environment sa bia ye tena se sua de nyina no omo obi ho obetumi atena se ne wo sua de no nya sound mind e de sua driving no science ahodo wo kwan no so nyina no omo kyerɛ wo nyina ye do be poso a do be be na se slow down ni nyina de bro kwan ye nantwie se uduru a omo be kyerɛ wo saa science kyerɛ se we uduru a nantwie twam etuto bo ase ne twam se obi be cross wa defensive driving hawa obi bo kelesa hawa obi fa so obi defend ho ni nyina omo kyerɛ ewo omo bia ho Globex driving academy papa omo tete enipa o sa one year to see nipa kwan abefa so a accident report obetumi atwero no wa claim insurance ni nyina no ye kyerɛ me so obetumi di nsemu no okwa so bi say hey driving school be na akoye na tumi sampa driver kakabu wo mo nyina nam kwan no so bi ya first aid skills training ya becho fire safety and emergency response in driving ni nyina no ye kyerɛ na Globus driving academy wa wo pe ba bi de wo ba ukunu wo yire wo na kwa akosia driving dia na ho atonso S line ya building no ya painted the cream and wine friend 0554 646868 0554 646868 and 03224 96801 03224 96801 ene na yebedi di aduane a eduro wo mu ni asan anumadura aduane wo mu Savior aye Dr. Savior nko na akokova Savior Fuziaba mako aye aduane a enwuro wo san so na ni nuro no so aduane sa wo udidi no na aye oni paduane mu adwuma esan so yinya rabi te say diabetes ulcer dry throat o kasa na afi omuni ma wo afi sleepless na oda wontumi na ni nyina wo ye ho adwuma body and severe waist pains wo sisi ye wo ya afi bad sac unhuna de ye poor erection o ye bema na ntimi sorry enyina so ye afen so de bia na say constipation achew udidi abofo ekutu ni nyina oye ho adwuma wano ne wonsa ewo so saa o kasa na jiegu Dr. Savior se baji nuro ni bi na aduane wom saa so na baji aduro ni bi na nuro nso wom udi ya na ye ni paduane ho adwuma kama na tie pintin bia na dan wo meya enu ntime so wada Savior for Dr. Savior ka che ene ye ton aduane ni adresa say ye mpese wo bia be kwakwa ye bia be fremu ane fra Dr. Savior e was
0577 201 495 0577 201 495 and 055 5789 Institute of Business Management and Journalism IBMNJ for July ya omo go so omo tete enipa nsɛmtwerɛfoɔ HND communication 3 years of paper no we HND journalism 3 years no we HND radio and TV broadcasting 3 years no we afem so omo say remedial classes say English no ankoye math science economics and social studies obetumi aba ho abeje entertain dia kwakɔtro sorry no pass ye afem entry requirements omo here SO and then 2A levels SSC with aggregate 24 or better obetumi ababi wasi aggregate 36 or better and also obetumi ababi and I say we are mature student with O level 28 years or more and also between about omo accredited by the National Accreditation Board Ghana NAPTES and so and san e wo mu bi afen so field attachment and so ombeboa na omo ani na mati bomo ne ko IBM and J na omo entumi mu entity ye papa e won sem tradwuma mu na kunyini ana opabene farm 300 Ghana cedis per 0542 170510 0542 170510 and 0207 224467 na adwuma bi mu Adam Pine ye pe obi mana hye ho aye na extra group of companies say ye pe sales executive and a secretary eno en ye din kan akase ye mpo obi a owo temane nkran ne sa achichi no ewo kuma situsi he ya ne sente obi a obetumi aye sa marketing adwuma no ana sales no na secretary no emu bia no kuma si he ya mpatam ya santase patase na kwada so no mu hanyina area hanyina obetumi aba ofre omo number na oba omo so omo office no TUC extra group of companies omo TUC Mr. Bomodia na efre ahome 0500 009040 0500 9040 Bomodia na efre ahome sisi a ye ntamu no obi ani wanim kan sales executive and a secretary and ye here will be a good communicator who passion for adwuma no who konfe na fe wo wedi so ade hunu enu ti fe na basis here na yentumi upo obi mana dan wo kama o me so akone ko hunu eye extra group of companies wonon be ye ho adwuma ede amount marketing me so wada Bomodia na bra extra reality extra holdings extra foundation ni nyina ehye ye ni akasa yase na wonim ade abako ensese ye woni pa bi ohwa wo mu ko nipa mu a nokwa wo mu kokogu wo mani mu ase e wo ho wo mu nim nipa mu adeyo edidie o kasemu ahosiesie mo ntanase o tanase mo bie ne nemu ba ko da ba ko da ne fa school of etiquette omo na ede sa antete ne ba omo be chereche mo kasa oni pani kasa de sesa wo ye o body language se de wo tanase se de wo nante kwa ma ko ni se ye chere ye sheda chere ama oba timi nante man efe be ma timi nante ye edidie mu obi wo didi aso no obi kon boxing pa o te sound no te se de ase ntokwa bi asi bia omo ebetumi aboa ama wo sa antete ne nyina nyame eya domo a ochina da ya ochina chi eya 26 ochina chi and na first training ya di tintim so Saturday first training no ye enkoda ya wo mwanya mfie nkoro 9 years edikosi 17 years eno ntima wo ba no enkobi engineering guest house KNUST campus nyame ya domo amemene da anapa 10:30 am pepepe na ye nyina ya trans ne ya chechirefo aba abechire ya de 4:30 ne yapon sika ubetua ye 250 Ghana cedis na fe ne kwasi ya 27th no and also I am penny for business etiquette, business self-esteem, wedding etiquette, honoring your body, maintaining personal hygiene. Nina ya the ebeche penny for kwasia day. Ebeko so engineering guest house, KNUST campus where and penny for the no aya ria donko 1 p.m. Eriko say enumero num. Sa won kwa na about 300 Ghana cedis. Woni wukurum we 580 Ghana cedis. Sa wo pese ye behia na won kwa ya yaw sa training nso a akwanya eda wo frɛ 0500 777 775 0500 777 775 na jasa yako yetwa ye ho aba ye ba ye beko ahoma no so 03224 98035 03224 980 36 03224 98037 0243114497 Akoma 87.9 FM ye twa ye ho abasesi na ye twa ye ho aba no na ye ma behind the scene edition na editie
middle na den na wote ho a wayɛ stiff saa no ɔno kwano no jama wabrɛ Akos sɛnea mensa ne menam mu twetwe me no emu ayɛ titiriti mentumi mpo nsɔre wo ho na enwanwa ɛno a me free dwom bae na me ka kyerɛ wo sɛ mato 3p garlic mixture aba enti num bi ansa na wakoda me ho ya ne sɛ wada sɛ wanom 3p garlic mixture ɛmɛma number ɛwɔ so nyina me nso no me ni problem kyerɛ sɛ me ni boy ɛna me ni obi enti wo delete ana de na yɛ me ya ne sɛ me customers for number a o delete na ɔtɔte wo mu sɛ o mu frɛ me a obeye de obeku omo ti ya me no mo kasa sa o de me sra ma mo mfrɛ me numre de time de mo frɛ me ayde na boy no hu do pese wo kyere ni nyina ne se me na busuafo enim no se wo be wale me ntino o ma be ma mfrɛ me wo na wono na o be wale me ono na me busuafo ni no se o be wale me ma enti mo be ma bia nyeden emfrɛ me fistes eko yo eti ma be ma no ampa me de ya gina de abusuafo so agina tum na yinsa ba ya princess say me koye adwuma odwaben ti akua meba wa ama efiewura sika nso afabre na adan no won 2000 ene yatimo 2 months oja me ho efiewura nso efre na o se ma me sra me phone ani nye etimi ni wo number wo de ye mobile money enti sende within or so ene wo sende a mi dire bebani na mi fiewura boni dini e kire no aya ne sesika na e ba maako ene ne ti ana mi fiewura sa afre no se o friends wa no afo prince me o yile wa ha me ma me fa man na me ne nkasa na oba onyem ba abusumi nsia ne waja ne hokọ 4 months ni ma hwe wani ma wo ma won so wo ntua me sika ma me enti wo se o da bre ma fa man na me meba nyampa kina meba fie no ka te na afre me frɛ no kra Akoma efe sika nso wo send nso amaako senne ena obeba betua menim mawo manyinsen awo abosome nkono ama kware nso nyanum bosome num wo ma na obetua efe sika ma mti na ni 3 days na efe ne se de obeya no aye ma tena dan mu wanyi ya wono so ha dan no 4 years enti no obema obi abe da rent dan no na me kra me kunu ne baaye no okase wo tue sika na ni na amanfo igudare so omoje a omukuta sika o wo mu mo anye edan no so a wontua me sika ma me okay ana vi so ena ne 4 days no ma a police for ba ba che me siska na chema ka me ai madam fo no me ko hospital me ye den yo me o ma me je ono na se me je just ono fragrance vi me nyam so ma comment na nya adwuma da o me fisa ko 9 months no de bia me da hospital ka o e die yo me nyam besim sable me hu prince no 1000 e kra ma me oba pem for me da hosa this me ma me ana me sister na me madam fo vi so obi a me ma me so anko hospital ntua ho ka nya de se medidi ana se me dey ntima me ni abre me divi ka be 26 million nyanyina so prince na se me nkwaje yesia hwehwe bonsam ne ehunu no a prince ehunu se ehunu ya bonsam no wo dane ne ho angel enso se wo ye bonsam kase wo wiase ma meme nyina prince na ye wudini ade o ya ye me no so wo cha me tekura ma oguma ni ma si wo ekuro mu ho kwasa me ma be sia na pe ma wale me me dia bra ho acho me so abla ese ka wasa me kama no odro na me na fu bize ma ye price for ne ba ye de hango ba gumi nsa me nwie obi ade me ko bo kro no ada ya madam fo no o de bo sia na ye adwuma nti ye gina ne so nti wo so ya da 1 year ni sika ne ma nti interest na ma this a prince tuaba v anya say de ne ko no so no wa ye bia wonti me enfa ne nkotum ena police for ne cheme koto kanda bag me tra ho se ya ba cheme 6 o'clock na obeye nya say ma ena ni 3 days ya ndi ya ba che wo ndi ya ba cheme me tra kanda bag ama ne bo 6 no mu fra mabusi abaso mu maje me ba no no mu fa me nkotum ndi obi ama eno mu ka se me nkofie na me ba ni swa enti se omu ma me 2 weeks ma first kana amadia o mba cheme ene me ne mba ne bedam kura ye bedam ma fani ablo ma me sraw akwa mu nzami jimudi ma mu ngami ma me wai na surprise wa ma esa me ni ma bia ona me ni busia ni bia ma ba bia mu ba chem bia no mu fa me nkwa utie Akoma me ni ablo ma mu mo ame sra mo
Ma. Agria. Ma. Bema no a edin kan woni ne tena ye no a. Wo se wono so anyo nwade oja wokofa ba foforo. Woni ne tena woni ne ja ye no enya asan. Ma ba cho. Edi san asan na wo ba be hunu sa prince. Ba cho 3 years ma fa bema bia. 3 years. Na me ni ablese. Me ntwempena biem. 3 years. Yes, ma. Bema bia ma me so 3 years ni. Ma mo se me penso me se me ka awale sam sa na. No ma de ya hoboa. Enti me so no ani ablese na metena ho abablewa. Na ma prince yi ni ho anim kronim obi anim sa o ma abonten so prince ye mekunu. Eti 3 years ni nyina utumi tena won ma me tena ho. Woni bema bia an. Da bi ma. Because atam na mkuta ba ketwa me nyam na me ne bema no. Ejaye enti na mkuta ba ketwa be 2 years. Ai mo oba kwa na mba na me twa no fo ma. Enti na me fa bema bia. Na anye se na me ma se wo pe 3 years ni mu ansa na wo ba be hia prince. Amana so party ase dia. Anye ma mi sa de edi asam pote. Ana asamba sweet asamba na. Prince kan ya sa me ma no anka e ma wo bete prince ya. Ma wo so be ye me ho ade. Mle bia oba me nchen. Na me Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no ene yegu soda ye de ma wo no yenko ne ene ya frefo bi eni komo eye 0322498035 ye ne de odin kan ni komo. Hello. Ya me mo awudi ni baby afrefri. Maa Akos. Yeah. Ko kan no bija for midland John boy midwadu kuna kenti opasi. Awie die clear du gas no vine ejemo kwa ba center ye cheche mo pa. Maa Akos uti ablanti ka se mu a. No kwa se ni mo bia na modi mo bia wo so bo bia na ne ba. Otuition na wo ba no ko na ne fibia no obo no modi. Ade me ya pa Maa Akos kan se ndi. Obi pese bema ai na me ni di nkomo afidie su ane kasa bete se ayi kontomla nke di agusu no le kasa bete afa na obo wo yi pa fly a ne yere di babla ba hanu gogo die se wa hwe ne ba o ti asase so ne suni mfaso bia obi so mo ne bo wa bo wa hwe oba ma oba na wo ba watema akwa ne die gane so mpesa akwa ne behu oba fa biem na je so wo ko no wo kwa dane akwa na gen kura o beti aye abaya wo beti aye o bedane akwa na die fi papa no kura enti bebi wo se bia Maa Akos mi jimudi mo mo ne nko chene mra ha na papa na ni nko ni ba no ho no hwe no we bedu mle bi no fa ni metre di so papa na ha ne ba no 87.9 adi ano no yada se nyame sha papa hello Insuno etoto lines na adwe. Hello, graft. Yeah, we didn't baby free. Mama, I want to say. Nyame adom ya hoye. Your friend will have. You don't have one touch me cuz that's things. Yankwai. Mbacho ni black na sama okay. E bia timi do. The same case, Mr. Mawala da gasi ni sa pepe. Ami ma sam de me dia sha da kamwansa. Na popo ya aduma mrepa na mbeka nyama asam no. The same thing. Ni wono but ubro na no obro ba na me da membono de because me da me nimpa ya faso bro ba. Ba me stre. Next time no ya na wono oba tia woma na kuma block. FM 87.9. One thing na one tia ba na so wonto no nsa because enemre ba ye we yambo ba. Wa say oba ntima anya tia di amfa mbono. But what the guy na bone say ya no wopo no. So one into Mistrano. Next time, no one first in your first in your she and your but me na some the same thing. Because Akolana your 4 years. When is Akolana your 4 years? But my own Akolana about Nyame on show papa. Hello. 0322498035 0322498036. Hello. Hello, Yeah, Mira. Okay. Hey, Joseph. Yeah, boy. Nyame adom yankwai. We dey wa ba wa dey ya Robert. I've got to see coaching kwata. Awo me ja me dey be man dey no. Anye me o mi say mo akasa ba ko mo nsi fom ahwehwe akola na mana. Akoma FM 87.9. Omono
The one in Colano, I know why not going to go. Our Portugal. Don't know Colano, we know here, about what your party, Mamma Abuja, and I forget. I put you to the Bumapa. This is okay, Colano, and one and Sana. Yet Aquana, this is one of your years there. Operation is there, only Bobia. That's it. Yes, so yeah, that's a papa. Hello. Hello. We didn't baby afraid free. Marcos, good afternoon. Afternoon. We didn't baby afraid free. Bijo. Nyamiadum. Where the good day, blood coach. Bijo, young quay. Yeah, Mama. I know boys now about how they do I am finding your what I fear. When you are about it, I can't be one to dine. Oh, I know Wawa, I know now that Nassano, yet it's an idea of what what can I watch? Akoma FM 87.9. If I am in our relationship, my in our power, but I can yes, so yeah, that's another pokon in the urine and I'm Yame Oshamu Yepa, more Germany. Hello. Hello. We didn't baby afraid free. Me pacho, I am menti. Ufra na wadum the TV or radio was sorry free hon kama. No what me at yanka ye. Hello. Hello, Marcos. Yeah, Mira. Good afternoon. Ya juso. Pasona, Pabum. Nyame adum ya ho ye yankwe. No, Marcos. I never read my money aguma. Na ablam tell me. I'm sorry, the other kind of battle. Woman, from the Saudi Arabia, say no battle what ya. Obo for say my own. Nobody has done it. It is to Madame Bisa the same thing. You have to know Akoma FM 87.9. You know, Marcos. And I had the pass of Mozambique Abofano. If you have a Pano, what taxi for Pano the and Sana, Papano at the from the South America. And I don't find a man that. Obusubayano. Nyame onsha papa Sister Diana ewo Italy and Sister Brenda so Stevlin yachiachi am hello. Hello, would any baby afraid free? Hello? Hello? Hello. Would any baby afraid free? You are showing me the mail Miss Face, Yo, me, young quay. Me for show. Me met you one of me, the guy to me. A Koran or the no Kawari cry, or better than I brand papa. Won't me found Kawari be my foot. Yeah, that's a papa. Yamisha, hello. Hello, Akoma FM 87.9. Good afternoon. Afternoon, Batman. Now we didn't young quay. Member one of Baja for you about to condemn and I can passages. My boy, my papa. Mpacho Joel ni hana ko na do edu na ne de ma be mo tapa 4 tie o tie judge ma de ma me bo ma ba so na minister asam e bedru mo hoyi aya de akọ to pa se na konem kan no o se e ma na si form na se ta de ne se akora ya ni ho aba ta de akọtiri o ba ho ana na brabo asa akọ ba ta abra ne papa be ti ma hwe no ya se je so ba ya mamre je so ba e Tabako we are in a pay a crana boy about school. They say about you or not to go school. So, many years or so go school. Not enough China, how enough. I believe you have enough in this year and the Libya actually. So, a big year no one can about papa so bit my shanaba. Let me tell you a command them for the minister, move a chairman. Name Nanaku and so 87.9. Kayakati. One platform. So, yeah, that's a papa. Hello. We didn't baby afraid free. Mama. Hello. Many about my papa be. And come papa condemn. Pastor Williams. Ebam. I'm going to go and me papa. When you in the air can go for you, you have no more points and Pedia. When you come with the father's on to my tomato, and she has a the man.
Akoma FM 87.9. Another the idea could have to say no, no, after Pogo, so be a Mokramota. Young and so be a big to be up on them and a particular, but we're not going to get in now. Oh, and you are doing that. This is you know, the cup of treatment. Now, that's all Papa Minister. That's it. I'm on the Mopapa family, and the way to Nyame onsha wo papa se wutie baby a wo bia wutie na wo hwe ye ne a wo ha wo amane wo problem to see nua be ma die yi bi ye nua ma ye ma me no ne papa wo ha no sade sitie bia from me producers was 0246 824549 0246 824549 0246 903987 0246 903987 we from me producers number we so ye betie so person ba ha so ye wo askwa ye ne kumase mo ene di enhwanimu na waba sede ha no sitie bia no ye bedwidwi mu afifi mu na ye siw ha no anokwan ana ya pa no mesibre ede amount me number 0245 3014 62 0245 3014 62 enemy eni nkomom yakọ ama ye fan bi efeno Arama or Faudi any birthday dear wish no happy Arama happy birthday erade emane nkwa tenten pa na onyine ye me ba cho mama ta UK mama ta me chia pa Galaxy Mix me manager fat wo boy me bri Santas no recording studio na na kwasi me designer on ne ba Junior Condemn Doris me chia mo abena se wa wo UK abena shela Akoma FM 87.9 assembly member page number 2 okay say afi gaso filling station gaso on so ekrema wa biem den afi Labien hotel page number 2 hotel papa no bana bi ada na wo me Condemn TV or YouTube ko na ko fene ma papa ewo Harriman supermarket ewo ayenema kokobia Asafo Achi Junction Harriman supermarket wonom so ebie atum nyame enhya ma papa na mom mafade adwoada kwesi fiada de opempam na osiesie me eye Josie Fashion Fred Josephine ewo 0243 433 465 0243 433 465 Pastor Julius Marco ye corner man Lydia wa 100 on puppet or boy and power sharing near their favorite sentence so 100 runabout sana I&D boutique so e patase omonso e boy and power opele was antase Robert Fonson so edum sanso na fogo e odin ho kwada so sana kwabna Solomon Ifa Akoma FM 87.9 na Belgium yamisha no Marco nyame adoma ochina meye all night or Glory House Assemblies of God of Patase to be our person oba obi and frame number na obetumi aba 0547 853640 0547 853640 all night to Patase nyame on shop DJ Ike Osekrom TV nyame enshaw em brother ofori em brother ofori so o mason kwanta brother isra no pa Mavik and the crew Mr. Bosompem Sister Georgina and Sister Presla metemon kache Mr. Mama entemon kapana saying menta entemon kasa nyame enshaw na Pizarro Nikita London yes erade enshaw mo na enra yenua ba no Dora Dankwa nyame animu ni yanya appeal but there be a man for children individual Tony best and ya kwabua ebe twetwe komo ye pese wonya ebre ne akwabua musician edim komo enti kwabua for cancer bebre fan ho and then he is coming to remove his mouth that's right yo Kwame yogurt. Kwame yogurt is what. And enough American so Kwame American so so o champions. Onye so. That is awful. That won't me we am nyom na on san trampe think cancer ma pe bi an. Oh, okay sir. Okay. Enti turn the best.
bibi bɛsi nkura nketewa ma di 2 years nkura nketewa akura nim sɛ nokwa na wo ka kyɛ ɛno bibi bɛsi ɛno deɛ sɛ kwame yogurt ahwɛ na ɔne condemn esiesie ɛsɛ ɔne condemn siesie okay enti musician akwaboa ɛna wo pɛsa wo te nsɛm akɔtwi na ba abraman ne ahyia to ne best Quantempon drive na ɛnɛ ensamporo ɛne ebɛhwia gomidin ɛde Maa Akos nyame yɛ adom ɔkyena akoma mu nsɛm no video we deɛ edi ani hwɛ ha it's your Friday na wonu so Friday deɛ bibia timi si na deɛ bɛsie wana bɛte paw yadom nyina asɛm amanitie